Sɛdeɛ wɔde yɛn hyɛ aseɛ Alfa, Omega, awieeɛ no, wɔsan de akɔ. Wei yɛ kaseɛbɔ no deɛ ɛtɔ so mmienu, deɛ ɛtɔ so ne mmiɛnsa soɔ. Nonsia na yɛde ne burodo ntwo paa ɛretoa so. Yɛfrɛ no hot bite. Na mmom yɛmfa nnaase kɛseɛ paa ɛma Professor Kɔbena Abokyi ne dɔm no sɛ adwuma no a wɔn bɛyɛeɛ no wɔ man no nti ne Nyame wɔn asom yɛ nyina da. Medimafo Herbal Center anwummere wabɔ yɛ abɔsoɔ sɛ kaseɛ no deɛ ebi ka a wɔn prɛprɛ noɔ na wɔn sosɔsosɔ n'afa bi a ewie a na ɛho adanseɛ ayɛ biribi ɛwɔ hɔ no, ɛno na sompa yɛsane si asɛm no firi ne dua so ara kɔsi ne tiri mu na woreka a woahunu baabi a woreka de afiri. Anwummere yi, yɛmfa ayɛ ase hoo nyɛ saa adwuma yi. Jos Bread and Pastries a wɔn ayɛ Jos Hot Kenke, wɔasɔ yɛ asene abɔ yɛ abɔsoɔ sɛ clean hygienic preparation na wɔn de yɔ, nti yɛnni ho adanseɛ ma wɔn a sɛ ɛyɛ ayie, adwabɔ biara a yɛ adɔkono wɔn tumi sɛɛfo wɔ aseɛ no. Ɛyɛ yellow corn, vitamins no ayɛ mu ma sɛ ebe anwummere yi wɔasɔ yɛn mu na nsɛm no reba wɔ akwan mu. Ma werɛ mfi sɛ ɛfiri so mpa nkran 106.5 Watermelon Street de so. Nanso baabi a wogyina seesei a wote yɛn nka yi, ɛyɛ Ahwea Adabrakawa 93.1, aane, ɛyɛ Sompa, Kumase na ɛwɔ, headquarters no no. 101.1 ɛwɔ Tarkwa ne ne mmɔten so pɔtam hɔ. Yɛka akyire ne dɔm no, wɔn asom. Abusua, ɛno akyi no ɛnsan yɛ o, wɔnom a ɛwɔ bono nyinaa kaseɛ yi na wɔn de nam, titiri no n'ahenkuro. 98.9 Alhaji Bey kwan aborosan, night market hɔ ara. Ɛno yɛ Sompa Sunyani. Na ɛna meka kyerɛ wo sɛ, sɛ ɛnya firi hɔ a, wonkyim nto baabi o, ɛda hɔ saa, ɛkɔ akɔfa ahafo nyinaa. Ɛno nti, yɛ a na woahyɛ no nso. Bono fam no, Dɔmaa 100.7 wɔafa nsɛmpa yi wɔ ɔman no mu asase pa so, Dɔmaa ahenkuro. Ɛna akɔ apueɛ fam nso, Asompa Nkoransa, wɔatete de atotom wɔ Kingdom hɔ sɛ ɛyɛ atifi anaa ananaafoɔ. Woduru Takyiman a, ɛyɛ 106.1 Sompa. Ɛna saa frequency korɔ no ara no, Mankasim ɛwɔ hɔ, na mmom ɛhɔ yɛfrɛ no Kingdom. www.sompaonline.com Nsɛm yi nyinaa, Yɛwura Taboaten, wɔakyim de akɔtoɔ. Wokɔ a wobɛnya bi akenkan na wohwɛ w'ani so nso. Ɛba no saa a, nyɛ pɛsɛmenkomhwɛ tie na woakyɛ ama wo nua bi anya bi. Esiane sɛ demokrakye no, yɛrekye no wɔ ha yi ara. Anwummere Triple A man, Agya Pia Apam Dada ne me din. Na nsɛm a ɛnnɛ yɛresi no kɔ so retutu no serɛ ne abasa no, afe pɛpɛpɛpɛpɛpɛ sɛ worekenkan srannaa no a, ɛne nnɛ. Na mmom ɛda no deɛ sii ne da. Yɛ a Ghana ne yɛn nkaa bi nhyɛɛ mu a, saa berɛ na mpanimfoɔ ani abere sɛ fam agudeɛ a wɔn mu tu mfa mmara kwan so, wɔn kɔtwa abaa hwe ano. Nkɔmmɔ korɔ a na ɛrekɔ no, na wɔn man yi soafoɔ a ɔhwɛ yɛ banbɔ ho nsɛm so, Dɔkta Edward Omane Boamah, ne ne dɔm na na asɛm no kura wɔn paa yɛ a na wɔn de kɔ a, saa berɛ no wɔn pɛ ne ntɛm na ɔman no adwuma nti wɔn bɛtumi adi akɔneaba akɔ asan aba abɛyɛ deɛ ɛsan toa hɔ no, wɔn fa adupire. Ɔman yi deɛ kɔta no a, Z9 no na wɔn kɔkɔ fae. Nanso ɛkɔ wieeɛ a wɔn kɔ saa berɛ no na wɔn abɔ dwa kɛseɛ wɔ Obuasi ne n'afa hɔ no, wɔn duruu Dampaya kwaepɔ no mu kɛseɛ mu hɔ no a yɛ ɛbɛn Sikaman bɔfo aduru ɛna adupire no krahyee yɛ a ɛnam so ma egya koraa tɔɔ mu a yɛamfa obiara yɛ a ɔte aseɛ. Nnipa nwɔtwe no wɔn wɔm deɛ fotoo wɔn nyinaa ti nananom wɔn nseɛ do ma ɔman yi yɛtwɛre yɛse ɛnyɛ asɛm kumaa. Na ɛno no ɛna n'afeɛ mu aduru hɔ. Saa asɛm yi kɔɔ soɔ no nkɔmmɔ deɛ Ghanafoɔ ɛbɔ bi. Ɛno mu na wonyaa ne nteɛ na wohunuiɛ nso sɛ wɔn akyekyere nneɛma wɔ kokoo bɔtɔ mu a na ɛso kwabrane no wɔn de resiane firi bepɔ no atifi reba anaafoɔ hɔ. Yɛ na ebi bisa sɛ, ei, deɛ na wɔn akɔ akɔfa no saa no, gyama wɔn afa ase. Yɛ sɛ na wɔn mu a na ɛyɛ victims no ɛna ne yɛabɔ wɔn kahyire saa. Na ɛkɔbaa ne sei no, ɛne ewiase aman nyinaa atwa wɔn ani bɛhwɛɛ Ghana bi ɛma yɛyɛ akɔ. Ɛsan koraa hyɛ yɛn den sɛ yɛma yɛyɛ ano nkɔ, na mmom wɔn ne yɛ kuro ɛna ɛsɛ nti na wɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛn nyinaa yɛnkɔ sɛ. Na emu no, bɔhyɛ pii nso san kokɔɔ so wɔ saa bere no mu. Ɛnam saa yɛ so ma sɛ wobɛkae mpo a, deɛ wɔno kyeneɛ ma nwoko sɛsi a wɔtua wɔn anoɔ sɛ titenani. Yɛwura Johnson Asiedu Nkatia, berɛ a no wɔnam mu a na yɛsɛ wɔkɔtɔ yɛ a na ebinom koraa frɛ no thank you tɔ no, wɔkɔe ɛsan kyerɛ wɔn sɛ nɔkwasɛm ni, deɛ asie no nyinaa no, Wɔnom a ɛwɔ hɔ no, ɛyɛ huboa na abɔ wɔn. Sɛ ɛnyɛ ka na ɛyɛ nka koraa, nka ɛbɛka sɛ wobɛsɛ posasa akye wɔn. Nanso deɛ wɔn yɛ no, wɔn ayɛ Nyame so adwuma. Ne sɛ ɛho nti, deɛ wɔyam ahwanhwan deɛ, wɔmpepa ne nsa kwa. Na saa nsɛm yi nyinaa kɔɔ so, yɛ a na wɔbɛsɛ ne yɛn nkaa bi nhyɛɛ mu no a, na mpanimfoɔ gyina platform so saa berɛ no awieɛ, wɔn tee news no a, ɛhɔ yɛ din kakra. Wɔn gye me na no sesae. Nti wo a na wowɔ ani bi a na wohwɛ bi live and coloured saa bere no, wohunu sɛ mm, wohwɛ a wɔn aka asɛm bi de akyerɛ mpanimfoɔ no. Ɛkɔ wie yɛ a ɛna wɔn soafoɔ a asoafoɔ no nyinaa hyɛ n'aseɛ. Yɛwura Chiefs of Staff, yɛwura Dr. Julius Debra, wɔbɛgyinae na wɔbɛbɔ amaneɛ sei. Nti wɔnya gyinaeɛ a na wɔrekasa no deɛ nɔkwasɛm ni, na awosea gu obiara. Wo deɛ yɛnkɔ kaakae yɛn ho mmra. Good afternoon. On behalf of the President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama, the Vice President, Professor Nana Jane Opoku-Agyemang, who is with us here, and the government of Ghana. I have the unpleasant duty, sadly, to announce a national tragedy involving the crash of a military helicopter this morning around the Adansi area in Ashanti region. Government regrets to announce the demise of the following persons in the tragic crash. Dr. Edward Kofi Omane Boamah, Minister for Defense. Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and Technology. Alhaji Muniru Mohammed Lemona, Acting Deputy National Security Coordinator and former Minister for Food and Agriculture. Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman of the National Democratic Congress, and Mr. Samuel Abuaji, a former parliamentary candidate. Squadron Leader Peter Bafemi Anala, Flying Officer Manin Chum Ampedu, and Sergeant Ernest Ado Mensah. The President and government extends our condolences and sympathies to the families of our comrades and the servicemen who died in service to the country. All flags are to fly at half mast until further notice. Wei afe pɛpɛɛpɛ ni yɛ a yɛwura Julius Debra wɔbɔɔ saa nsɛm no nyinaa so amane. Ɛno nti responsible cooperative mining no a ɛnɛ mpanimfoɔ kyɛ sɛ yɛnyae baako no deɛ ɛsɛ nsase ewie bɔnebɔne amena toɔ sɛ yɛ nsuwa nsuwa ɛne yɛ kwaeɛ no, na afei wei ne deɛ ɛno no ɛma wo ankasa koraa no yɛba a wotumi de wo nsa kyerɛ sɛ ha deɛ me na meyɛ ha adwuma na me nso nyɛ adeɛ a medidi akɔ nsuo no mu, nnua no ɛyɛ nipa nkwa nti ɛho hia me. Saa nneɛma no nyinaa no saafoɔ no asua a wɔn de yɛ ɛna ɛyɛ responsible no nti ɛna ɛho amaneɛ ɛna na wɔn kɔ akɔbɔ ɛkɔda n'adi a saa awerɛhosɛm yi esii. Na bere a asɛm no siiɛ no, yɛ a yɛwura Julius Debra ɛbɔɔ saa nsɛm yi nyinaa so amaneɛ no, timamufoɔ a wɔn ɛna na wɔn wɔ hɔ saa berɛ no, abusua yɛ a wɔn yɛ residents no, wɔn ɛbɔ anan kɔɔ hɔ ne foto deɛ wɔn twitwa bi paa. Na nnɛ afahyɛ no a wɔn hyɛ da ɛhyɛ yi no, abusua yɛbɛbɔ no afei yɛwura mu paa. Na mmom yɛka wei nyinaa no, ma memfa wei nhyia wɔ ansa na yɛakɔ no afei yɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Ɛnɛ sɛdeɛ dwabɔ no yɛi, afei wokɔ Asanteman mu a wɔn mo fa wɔ mu paa, ɛhɔ nso sɛn na emu nsɛm ɛteɛ. Na adaworo ma o, wo deɛ ma yɛnkɔ na esi hɔ mmra, na yɛba a deɛ aka akyire no ɛwɔ hɔ a mɛde bɛtoa so. Baa ne saa no ara ntɛm wosuae ma awerɛhoɔ kyekyere yɛn paa. Na sɛdeɛ mebɔɔ so kyerɛ wo no, temamufoɔ no a ɛbaa saa wɔn kɔkɔ so a nneɛma wɔkɔkɔ bɔtɔ mu a ne yɛbusa sɛ deɛ na ɛso wɔn saa no, bɔhyɛ pii ɛkɔɔ so. Adwuma a wɔn yɛɛ no saa berɛ no, yɛ anka baabi anka bɛka sɛ ɛwɔ sɛ yɛdware wɔn sasaduro anaa yɛyɛ biribi ma wɔn koraa ma wɔn kra ɛba wɔn ho. Bɔhyɛ no deɛ ebi kɔɔ so paa. Na temamufoɔ no sɛ bɔhyɛ yɛ akadan, na deɛ yɛntie wɔn nso deɛ. So a ɔmo ne baeɛ no, besi nnɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛfa ɔmo adwuma, nso besi nnɛ yɛmfaa obi adwuma ayɛ. Ɔmo kɔɔeɛ yɛse ɔmo age no ɛbo age a ɔmo pɛ, nti besi nnɛ ɔmo mfaa obi adwuma wɔ kurom ha. Ha yɛ papapapapa, ɛha yɛ sɛ ɛda no mmeranteɛ no ɔmo brɛɛ paa ɛwɔ pɔ no so. Ɛha yɛ. Na asɛm a mɛka de akyerɛ no ne sɛ yɛsrɛ no, bɔhyɛ a ɔhyɛeɛ no ɛwɔ so ɔdi so ma yɛ. Ɛwɔ sɛ ɔbɛyɛ yɛn mmoa ɛfa saa adeɛ no. Na mmeranteɛ no, wɔn di wɔn tiri mu yaw paa. Pakyɛw mede Maria Matahiro. Oh, eh, me din de Keshi Emmanuel. Eh, mpanyinfoɔ no, odo na wɔbɛbɔ yɛn aba so bɛhyɛɛ bɔ sɛ eh, wɔbɛfa yɛn service no mu, either sɛ military anaasɛ fire service. Ana wo a wo nqualify sɛ ebia wobɛkɔ wura service yi mu no, woyɛ kuani a wɔbɛsɔ w'ase ma woayɛ okua no kama. Ah, mpanyinfoɔ no baeɛ no, ankyɛ wɔma yɛakɔyɛ medicals aba. Ah, medical, yɛnya akɔyɛ medicals na awie no deɛ, yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ mpanyinfoɔ no bɛba na wɔabɛsa afrɛ sɛ yɛnsan nkɔ eh, training. Ah, ɛwom sɛ afe ni na saa ayi no esiiɛ, esi wɔ Wednesday, anka ebesi wɔ nnora, by tam no asesa na ebe abesi ɛnnɛ Thursday, date no asesa nti eh, ɛnnɛ ɛnyɛ mfɛ sɛ nka mɛhyɛ white de agyina ama wɔayɛ me interview, na nka ayɛ sɛ mehyɛ black anaasɛ red na mede biribi bɔ me ti na mohu sɛ yes yɛn ani abere. Ɛnyɛ ahohoahoa sɛ biribi sei asi wɔ ha. Mehu, matu m'ani hwɛ mpanimfoɔ no a, ebi wɔ hɔ a na me werɛ aho. Meka wɔn nso so a na ayɛ na me werɛ aho sɛ yɛn mpanimfoɔ sei a wɔbɛboa ɔman na wɔatumi afiri mu ato anse sei no, ɛyɛ a na ɛyɛ me ya. Nti no yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame yɛ adom a, boys no nso yɛn nyinaa yɛwɔ around wɔ ha. This year so far no biribiara ɛkɔ so kama wɔ ha. Wei yɛ Temamufoɔ no na Assembly Member a wɔwɔ Sikaman Borɔfo Edu, Honourable Matthew Baa. Baa Badu mo kɔɔ hɔ ne no kasae na wodeɛ yɛntie ne deɛ. Kwan no ne community centre ne boys no a wɔkɔ so abɔden no ka sɛ boys no a wɔkɔ so abɔden deɛ wɔakɔ medicals a wɔn deɛ wɔto sɛ wɔbɛkɔ second batch yɛnim sɛ second batch nso nyɛ start yɛ deɛ ɛduru hɔ a mehyɛ sɛ wɔbɛfrɛ wɔn ɛkwan no so contractor wɔ kwan no so a ɔreyɛ adwuma a me ne wo ka sɛ adeɛ a aka mu yɛ community centre no ɛno nko ara na mɛtumi aka sɛ ɛno deɛ ɛnya nnuru sɛ woka sɛ yɛntee hwee deɛ yɛate biribi ɛyɛ ɛkae wo biribi ɛkae wo nneɛma bebree sɛ wohwɛ nnipa atitiriw a ɛte sei na. Ɛno no no, deɛ ɔrekasa yi, wɔno na ɛyɛ Assembly Member de ma Sikaman Borɔfo Edu, baabi a nkwanhyia no sii no. Wɔwɔ ahoma no so seesei. Honourable Matthew wote yɛn nka? Sompa Hot Bite kaseɛ ni, Madwo Maakɔ aba o. Ah, megye so me nua. Na Sikaman Borɔfo Edu, ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ? Oh, Nyame adom bɔne bi ansii bio. Ei, wei deɛ monka fra. Afeɛ ni yɛasan so aba abɛkaa mo yaw bi. Aane o, mo abɛbrɛ yɛ kuro. Mm, kosɛ. Na nkɔmmɔ a mokeka firi akyire hɔ ba yi, ɛyɛ foforɔ anaa dada no a mpanimfoɔ no mu dii no ansi pɔ? Nkɔmmɔ foforɔ, nkɔmmɔ bɛn saa? Ɛ, ebinom se gyama wɔn hyɛ wɔn bɔ sɛ wɔn bɛfa wɔn adwuma mu, ewieɛ wɔn nhunu hwee, ebi se wɔn akɔ medicals aba, wɔn nya nte hwee nti bɔhyɛ yɛ aka dan ama mo koraa mode mo ano ato mu bi, saa na ɛteɛ? Oh, mennim biribiara saa deɛ. Eh, medicals deɛ ɔmo akɔ aba. Deɛ menim ara sɛ mpaninfoɔ, MP Adaroma, ɔ, ɔma ɔdi anim ma yɛkɔɔ medicals no baeɛ. Ɛna ɔmo hyɛɛ sɛ ɔmo bɛkɔ second batch. Second batch no nso, e, ɛnnuru hɔ. Obiara nim sɛ first batch foɔ no mmaeɛ, ɛna second batch foɔ koraa kɔ. Enti, ɔ, yɛtwɛn sɛ ɔmo bɛba na ɔmo akɔ. Enti, ɛno, mennim baabi a saa information no nso firi a ɛreba. Mm, mm. Anka ebia second batch no akɔ awie na wɔntee hwee no, anaa yɛmfrɛɛ wɔn na wɔbɛtumi aka sɛ yɛntee hwee. But wɔn nso yɛ aware sɛ yɛde wɔn ato second batch. Okay. Mm. Meyɛ sure sɛ mo eh, media fo nso monim sɛ eh, moate sɛ wɔbɛkɔ second Sɛ batch. yɛn ɛno na ɛyɛ nwonwa a ɛtwetwe yɛn aso nti a yɛrebusa wo sɛ nkɔmmɔ a ɛkɔ so no no afe yi ara mu ni a wɔbuebue saa nsɛm yi so no. Na honourable, ɛne sɛ afe nie no, yɛbɛka sɛ sɛ ayie ba anaa biribi si saa na afe no hyia a, sɛ nka ɛyɛ wɔbɛsɛ kunani koraa nka saa berɛ na yɛbɛyi ne tuntum. Amammerɛ ne amanneɛ bi kɔɔ so yɛ a yɛbɛka sɛ yɛadwira mo ho wɔ ɛhɔ anaa? O, amanneɛ ne amammerɛ kɔɔ so kakra na ɛnyɛ bebree saa. Nananom a wɔwɔ Anɔkye kurom Brɔfurudu no na wɔhuu sɛ no adehye a ɛte sei abɛtɔ wɔ wɔn mpɛsoa so deɛ a, wɔntumi ntra hɔ nyɛ sɛbe nhwɛhaa. Nti deɛ wɔyɛ ne sɛ wɔn nso kakra a wɔbɛtumi no, wɔhyiaa awiwa ɛna wɔguu nsa kakra de kaa mpanimfoɔ ne nananom. Mm, nti baabi a saa nkwanhyia no siiɛ no, nipa da so kɔ hɔ anaa wɔn ayɛ hɔ te sɛ sacred area? O, ɛhɔ no akɔyɛ forest no nti obiara ntumi nkɔ hɔ. Wɔn a wɔn mfuo bɛn ɛhɔ line no na wɔfa hɔ kɔ. Ba efiri line no so kɔ baabi a scene ankasa esiiɛ no, ɛhia deɛ obiara kɔ hɔ. Ɛhɔ yɛ forest no mfimfini baabi. Nti obiara nni dwumadie bi a ɔkɔ akɔdi wɔ saa bea no so. Nti me ne wo kasa yi, since yɛ incident no sii bɛpem saa bere yi a yɛfiri hɔ saneeɛ no, menkɔɔ hɔ bio. Oh, Ɛna okay. mentee sɛ obi nso akɔ hɔ bio. Okay. Mm. Na te sɛ deɛ woka sɛ wɔn yɛ amammerɛ ne amanneɛ no, so wei siiɛ ebi abɛkasa akyerɛ sɛ wɔn kɔ afuom Asɛ woreba a biribi di w'akyi te sɛ saman twɛntwɛn bi wɔ mpɔtam hɔ, ɛsiane sɛ ɛnyɛ wɔn kra bi awu a ɛyɛ nkwanhyia mu no, biribi saa moate wɔ hɔ? Oh, mente biribi saa, na biribi saa nso ntwa m'aso. Na Honourable, ansa na koraa no, saa illegal mining yi nti a na mpanimfoɔ yi kɔ akɔyɛ corporate mining lunch a nkwanhyia yi sii yei, yɛbɛka sɛ mpɔtam hɔ, ɛno nti, atwa koraa anaa? Oh, Nyame nokorɛ ni, me mepɛ so deɛ, galamsey nni ha. Mo. Enti mentumi nka ho asɛm. Ɛɛ, obiara bɛdi adanseɛ sɛ ɛha deɛ, ebi nsii ha da, na ebi nso mmaa ha. Enti yɛnnim adeɛ a yɛfrɛ no galamsey ho nhyehyɛeɛ biara wɔ me me mepɛ so. Honourable Member, saa berɛ yi, mpanimfoɔ no nyinaa retie wo. Nkɔmmɔ a ɛbobɔ baeɛ a na yɛrebɔ wɔ pono mu a ebinom ka sɛ ɛna bɔhyɛ a mpanimfoɔ hyɛeɛ no wɔn nyɛ no ntɛm ɛsiane sɛ bɔhyɛ yɛ aka dan, wɔn akɔ medicals aba ne deɛ ɛwɔ wɔ hɔ no. Asɛm a wobɛka akyerɛ wo manfoɔ ɛsiane sɛ sɛ yɛahyɛ wɔ bɔ deɛ ɛda sɛ boa a ɛda w'ani retwɛn wo. Ɛna afei nea ɛkɔeɛ a nkwanhyia no baeɛ no wowɔ hɔ deɛ ebi ni hɔ. Na mmom wɔn a saa bere wɔn da so ara hyehyɛ kwaeɛ no mu baabi a asɛ mpanimfoɔ awu a wɔn awu koraa wɔn ma ayɛ kwa. Asɛm a wo nso wode bɛgya wɔn. Yoo, deɛ mɛka ne sɛ, ɛdi kan no, Honourable Joseph Azuma na yɛda no ase. Ɛyɛ ɛkwan a mpanimfoɔ de hyɛɛ bɔ no, Nyame adom, Honourable Azuma Daroma ɛne Road Minister Daroma, kɔntrata wɔ site seesei a me no ka sei, nti ɛnnɛ nsɛntwerɛfoɔ no bi baeɛ koraa, me ne wɔn kɔ site hɔ sɛ wɔn nkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ. Nti ɛhɔ no, aban ayɛ adeɛ ɛne yɛn noble MP, nti meka sɛ kɔntrata wɔ site seesei a. Ɛna deɛ mɛka akyerɛ mmeranteɛ no sɛ wɔn nya aboterɛ, sɛdeɛ mpanimfoɔ no ahyɛ wɔn bɔ sɛ wɔn bɛkɔ second batch no. Yɛn ka sɛ second batch no nnuru hɔ a obi kɔ agya wɔn, nti wɔn nya aboterɛ, sɛdeɛ mpanimfoɔ no ahyɛ wɔn bɔ no, mewɔ gyidie sɛ wɔn bɛkɔ, nti wɔn nto wɔn bo ase. Kakra a mɛtumi aka no. Honourable, deɛ yɛn yɛdii kan de busaa wo yi, sɛbi wobɛka sɛ nnɛ deɛ biribiara ne yɛayɛ no amanyɔsɛm, sɛbi ɛyɛ amanyɔfoɔ no bi na akɔhyehyɛhyehyɛ akyire ɛreto saa ɛboɔ no ba paake so anaa? Ɛno deɛ ebia ebetumi aba saa. Na deɛ mereka ne sɛ, sɛdeɛ yɛahyɛ wo bɔ sɛ wo maame sɛ aduane si gya so, nti twɛn no abien a, aduane no ɛnyɛ mmee ntoɛe. Nti deɛn na ɛkyerɛ sɛ wadi agya wo? Nti second batch no a mpanimfoɔ hyɛɛ wɔn bɔ no nnuru hɔ. Nti menyɛ sure sɛ wɔn akɔ agya wɔn wɔ akyiri saa. Yɛntwɛn na second batch no nkɔ nwie na yɛhu sɛ o, ampa mpanimfoɔ deɛ wɔn kaeɛ no wɔn amfa ɔsɛ anyɛ ɔyɔ. Ɛno na yɛbɔ wɔn kura dɛ yɛtumi aka. Na yɛnyɛ nnuru hɔ no deɛ, mentumi mmɔ wɔn soboɔ. Bere a wɔatu anammɔn a edi kan. Ɛnnɛ adwabɔ a yɛbɔe yi ne emu nkɔmmɔ ahodoɔ a ɛkɔɔ so, abusua mma, deɛ wɔn bɛkasae nom ne ɛho ade. Ɛnnɛ yi, afe ahyia, yɛayi fufuo anaasɛ tuntum no de afiri akunafoɔ no ti. Wo nsɛm a wode bɛgya wɔn na afei going forward nso no, deɛ mpɔtam hɔ ankasa mohwehwɛ afiri mpanimfoɔ hɔ, titiriw wɔ mpuntuo mu. Deɛ mɛtumi aka ne sɛ, adehyeɛ a wɔn mpanimfoɔ firi mu no ɛyɛ ya na ɛyɛ den. Na mpanimfoɔ sɛ anka ɔdan a wosɛ ɛkwan tere. Yɛbɛsrɛ sɛ Nyame na ɛde ma ɔno ara so na ɛdeɛ. Na obi mma obi nkra wuo. Yɛreba no deɛ yɛhui, na yɛrekɔ no ɛmu asɛm no ɛyɛ nsɛm bebree. Nti deɛ mɛtumi aka akyerɛ adehyeɛ ne Ghana man nyinaa sɛ yɛn nyinaa yɛnhyɛ yɛn sapɔ mu nsuo. Na yɛnka akoma tirim sɛ Nyame deɛ ɔpɛ na wayɛ. Obiara nte aseɛ gye sɛ ɔno nko ara. Nti yɛn nyinaa yɛnhyɛ den, Ghana man nyinaa nhyɛ den sɛ wɔn mogyaa na wɔde ato hɔ ama Ghana man, efisɛ na wɔkɔsom Ghana man ɛna atoyerɛnkyɛm na yɛde ato hɔ, agye Nyame no ara n'anim. Nti yɛn a yɛka akyire no yɛn nso yɛhwɛ anammɔn foforɔ a sɛ ebi tu a ɛbɛtumi aboa yɛn. Ɛna ɛtɔ so mmienu, deɛ me nso srɛ sɛ deɛ abɛn mpanyinfoɔ bɛtumi ayɛ aka wɔn sɛ saa community center no mmienu no, me m'adwene mu deɛ, Nka mɛsrɛ sɛ aban mu mpanyimfoɔ ntumi mmɛyɛ ma kuro no mmienu na wɔmfa saa mpanyimfoɔ no mmienu din nto so na ɛnyɛ nkaeɛ dum. Deɛ mɛtumi aka ano. Mm. Mm. Uh, Honorable Matthew Ban, anwummere sompa hot bite kaseɛ. Yɛde wo ase paa ne berɛ a wanya ama yɛn na foforɔ biara nso ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛbɛpiapia firi saa nsɛm yi ho no. Yɛbɛsan abɔ ɔpono no, yɛnim sɛ yɛbɔ mu nso a, wobɛgye yɛn so. Meda ase, me nua. Wɔno na akɔ Borɔfoedu sika man a wɔyɛ assembly member wɔ mpɔtam hɔ. Ne nkyɛn na yɛkɔeɛ a yɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ a wakyerɛ sɛdeɛ ɛsi kɔe ne nkɔmmɔ binom a ebinom dididi ɛfa ho sɛ aban no bɔɔ de hyɛɛ wɔn koraa no wɔantumi anni so kɔhwɛ sɛ Borɔfoedu sika man wɔn a ɛkɔkɔ so amu no koraa de baa kurom hɔ ansa na yɛbɛfa de aba Nkran no, kɔhwɛ dede a wɔyɔ. Na wei ada. Oh, nsɛm deɛ wɔn aboro bi so paa, na mmom ɛno yɛ kɔɔto dan ho abooboo, asɛ ɛnhyɛ da mma mfenama mu. Na ɛno na yɛwura mu a, Honourable abɛkyerɛ sɛ wɔn akɔ medicals koraa, yɛ a yɛadi kan afa wɔn a ɛyɛ sɛ yɛfa wɔn, yɛakyerɛ sɛ wɔn ntwɛn batch foforɔ a yɛbɛfa no sɛ tebea mbɛka ho. Na yɛahyɛ wɔ saa bɔ yi a, na yɛnya mfaa batch no a, wo san kɔbisa ho asɛm. Enti wɔn deɛ bɛka sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm na ebinom ahyɛ da a wɔn sɛbi wohu sɛ obi dwan awu no, wɔn nso de reba abɛyɛ nkwan bɛtwi ho gyeene ama wɔn nkwan asɔ. Na abusua, ɛhɔ ara na yɛda so gyina. Saa nsɛm no mu, yɛrebɔ no na afei yɛasan awura mu bio. Na yɛwura mu saa deɛ a, mma werɛ mfi sɛ deɛ yɛreka yi, Yɛwura George Opoku Afriyie, wɔno no sei, ɛba saa adupire deɛ yɛtu afa wiem di akɔneaba sɛ neɛ ɛfa passenger o, sɛ ɛyɛ choppers no bio, sɛ hwan, waben wɔ mu paa. Yɛmmɛn no ne yɛni nkɔmmɔ. Ɛsiane sɛ, sɛ asɛm no nya ba a, yɛ a yɛtwa ne fa bi ne yɛde ayɛ adanseɛ. N'ano nkwanhyia no ɛsiiɛ no, ebi sɛ ɛɛ alupire no koraa no, na ɛyɛ kankra. Na kyerɛ sɛ, biribiara sɛesɛe, ɛnyɛ adwuma na wɔn faeɛ a ɛkɔkɔ sii deɛ asie. Bɔhyɛ pii kɔɔ so. Na ma yɛmmisa yɛwura George Opoku Afiri yi a ɔno ɛba aviation mu a waben paa no na yɛmmisa sɛ deɛ ɛsii yei a nnɛ yɛrekae afe yi no ɔhwɛ a aviation mu no yɛsua biribi afiri mu anaa? Yɛwura Opoku Afiri yei wote yɛn nka Asompa hot bite ni o yɛ mo adwo mo akɔ aba. Yɛ adeɛ na resi, na me din no na woanhwɛ a mɛsi Kofi Adusah Amponsah ɔne wo bɛnya asɛm wɔ Asamado. Me din no yɛ George Opoku Amponsah. Okay. Me ankasa manhyɛ da mfiri yie saa, enti oh. afiri yie nka me din ho. Ah, ah George Opoku Ampɔnsa. Exactly. Mo nanso ɛfiri ɛfiri yie ne deɛ ɛnam sɛ wonim de ɛwɔ adwuma no mu nti a Ghana ha nso nyame de wadom yɛ ha deɛ wode afiri yie nti ɛyɛ sompa de aka ho. Me wura na n'ano ne ɛsii yɛ a ɛnnɛ yi yɛreka n'afe yɛ akɔ akɔ bere yɛ kuro dada bi no, ɛ yɛsua biribi afiri mu wɔ aviation afa hɔ. Tio me nua, deɛ ɛdi kan, ma me mma wo adwo na me mma w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa nso adwo. Na mpanimfoɔ se yɛte mpoano yi deɛ, na anwea mu ara na yɛteɛ. Nokorɛ. Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ nso se yɛduru amanfo so a ne yɛakae yɛn ano. Enti ɛnnɛ ayɛ afe pɛpɛɛpɛ a Awuranom animuonyamfoɔ nwɔtwe nam saa atoyerɛnkyɛm kwan so hweree wɔn nkwa no, ɛsɛ fata sɛ ɛnnɛ me ne mo redi nkɔmmɔ a, mɛgyina mo afidi kɛseɛ yi so na mama abusua, ɛyerenom ne mma nyinaa yaakɔ kɛseɛ pa ara, na mama mampanin ne Ghana aban ne Ghanafoɔ nyinaa nso so yaakɔ. Sɛbi, ɛdu baabi a deɛ ɔresu, ɔsu n'aniwa. Me me deɛ mu ara ne Asante Dwaben. Dwaben nso so, Richie ɛbɔeɛ, yɛnyaeɛ deɛ. Honourable Doctor Samuel Sarpong, Nokorɛ. ɔyɛ Dwaben dehyeɛ prɛko pɛ. Ɛno nti mefa kwan wei so na mama n'abusua nyinaa yɛakɔ. Sɛnea eh, n'ano a mefa no sɛ afe nie atoyerɛnkyɛm birikyi a ɛbɔɔ Ghana man no, eh, mɛka sɛ Ghana man no ne aban no, deɛ ɛwɔ sɛ wɔsua firi mu de yɛn a yɛdi agorɔ kakra wɔ aviation anaasɛ wiemhyɛn ho dwumadie mu, yɛwɔ ho nimdeɛ kakra no, yɛn deɛ yɛde yɛn ani to fam a, yɛhu sɛ aban no n'afa mu deɛ a na ɛwɔ sɛ ɔyɛ biara no, wayɛ. Ɛsiane sɛ sɛ akwanhyia a ɛte saa si a, Deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ wote deɛ yɛfrɛ no investigative board. Enti wohwɛ sɛdeɛ atoyerɛnkyɛm no sii on the 16th of August a, ɛnnɛ ne afe pɛpɛɛpɛ a, by the 14th of August na Mampanin His Excellency John N'asomkuo bi a deɛ ɔda ano yɛ National Security Coordinator na afei nso so ɔfa technical expert bi a wɔn nso firi Ghana Air Force. Ebinom nso so firi Ghana Civil Aviation Authority ɛna afei nso so yɛnyaa amanɔnefoɔ bi a wɔn nso so firi US Air Force a wɔn nso bɛkaa ho a wɔyɛɛ nhwehwɛmu. Nti somewhere on the 11th of November 2025 no ɛna wɔde wɔn report ɛkɔmaa mampanin. Na wohwɛ report no mu na wohwɛ sɛdeɛ metɔfa bom mɛtumi aka akyerɛ w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ a, ɛne sɛ ɛberɛ a wiemhyɛn no nam wiem no ara na kutukuo mu ewiem sakraeɛ. Na woahu sɛ da biara yɛsusua koraa na yɛte asɛm bi sɛ ewiem nyɛ Nyame nsakrana. Ɛnora me baabi a mete mekɔda na nsuo mmunaeɛ. Nanso mekɔda maa adeɛ kyeeɛ na nsuo atɔ ama kyerɛ sɛ wohwɛ sɛdeɛ nsuo taataa baabi a, ɛkyerɛ sɛ ewiem nyɛ Nyame sakrana ampa. Enti bere a wiemhyɛn no nam na aka kakra na wadu ɔbo ase no, ɛnna ewiem sakraa putupuru so. Na ɛbaa saa no, ɛnam sɛ wiemhyɛn no, ewiem sakra saa na wunhu w'anim a, ɛkwan baako a wowɔ ne sɛ either sɛ wobɛba fam na altitude a wonam, yɛka altitude a, ɛfiri asase so rekɔ ewiem baabi a plane no wɔ no, ɛno ne altitude a wonam. Nti sɛ yɛmfa no sɛ wonam 9,000 feet above sea level na sɛ wonhu w'anim a, options no yɛ mmienu, either sɛ wobɛkɔ soro asen sɛdeɛ wonam no anaasɛ wobɛba fam asene sɛdeɛ wonam no. Emu biara nso so no, ɛbɛgyina afidie a wode nam so. Na wohwɛ Z9 no a ɛnyaa akwanhyia no a, ɛyɛ low altitude flight. Enti ɔno no, yɛanyɛ no sɛ ɔntumi nkɔ wiem wiem wiem. Enti wohwɛ baabi a na ɔnam no ne sɛdeɛ wiem sakraeɛ no a, akwanya a na ɔwɔ no yɛ sɛ ɔbɛba fam mmom. Ɛno nti ɔbaa fam no na ne ti anyɛ yie a, ɛnam deɛ yɛfrɛ no poor visibility, sɛ ɔnhu n'anim yie nti no, ɔbaa fam sene sɛdeɛ na ɛwɔ sɛ ɔba ma yɛn ani baa yɛn ho so na bepɔ bi so a dua sisi soɔ no, adeɛ no atumi akɔbom. Ɛna sɛdeɛ da biara meka no, nneɛma mmiɛnsa na ɛma egya tumi sɔ wɔ baabi. Nti yɛfrɛ no the fire triangle. Fire triangle no, deɛ ɛdi kan yɛ fuel, deɛ ɛtɔ so yɛ oxygen, ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ heat. Baabi a saa nneɛma mmiɛnsa yi, fuel, oxygen ne heat bɛhyia biara no, adeɛ a ɛtɔ so nan a wɔbɛyi ne ti yɛ fire. Ɛno nti, ɛberɛ a adeɛ no firi soro reba na ɛbɛpem wo prɛko pɛ no, fango a na ɛwɔ mu no, ɛno na ɛprovide saa fuel no. Ɛna friction no a ɛsiiɛ ne sɛdeɛ adeɛ no bɔɔ mu no, ɛproduce a particular heat. Ɛna oxygen nso yɛ mframa a me ne wo mmienu yɛrehome yi. Atwa baabi a wɔnam no ho ahyia. Ɛma wohwɛ sɛdeɛ da biara no science foɔ koraa ka kyerɛ yɛn a, yɛse when the last tree is cut, the last man will die. Na kyerɛ sɛ nnua mu no ɛna yɛn yɛnya oxygen no firi. Na yɛn nso so yɛde carbon dioxide no ba abɔnten a nnua no ahome. Nti baabi a nnua wɔ biara no, oxygen supply no ɛwɔ soro paa. Nti na nneɛma mmiɛnsa a wobɛhia a ɛbɛma egya aba ɛyɛ fuel, oxygen and heat no na ɛwɔ hɔ. Ɛno nti na saa mpanimfoɔ yi yɛhweree wɔn. Na ɛbaa saa no, na wɔpɛ sɛ wɔdɔ sukɔ na wɔhwɛ sɛ ewiemhyɛn no ankasa a na wɔde nam, ɛyɛ Z9 no, na ɛwɔ ahoɔden a ebetumi anante anaa. Nhwehwɛmu no kyerɛɛ sɛ aane, na ɛwɔ ahoɔden a saa berɛ no yɛteɛteɛ mu a na ebetumi anante ama no ayɛ yie. Bio nso, wɔhwɛɛ sɛ crew no a na ɛreoperate flight no, wɔwɔ abodin krataa a ɛma wɔn kwan ma wɔtumi yɛ saa adwuma no anaa. Mehyɛ pilot ne ne co-pilot ne deɛ na ɔka ho mmiɛnsa a wɔhwɛ som wɔ mu no. Nhwehwɛmu no kyerɛɛ sɛ saa afoɔ no nyinaa awedare wɔ saa dwumadie no mu a akyinnyeɛ biara nni oburoni sɛ wɔn competence ho. Ɛno da nkyɛn a, yɛfrɛ biribi equipment gaps. Nneɛma, mfidie ahodoɔ a ɛwɔ aircraft mu a ɛtumi boa ma wosi gyinaeɛ bi basahare so. Aviation mu yɛfrɛ biribi TAWS. Ɛyɛ Terrain Awareness and Warning System. Ɛno no yɛ afidie nwanwasoɔ bi a ɛhyɛ ewiemhyɛn mu a sɛ wonam na woduru baabi na basahare so ewiem nsakraeɛ ba a, saa afidie yi a meka ho asɛm yi na ɛtumi boa wo ma wotumi hunu w'anim yie. Ɛno na ɛtumi boa wo na ɛkyerɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ as a pilot, a ɛno no nyɛ wo w'adwene na mmom afidie no na ɛbɛkyerɛ wo anammɔn a ɛwɔ sɛ wotuo. Awerɛhosɛm ne sɛ saa mfidie nwanwasoɔ no, ɛnam sɛ yɛn G9 no na ɛyɛ old model of an aircraft nti no, na saa adeɛ no bi nni mu, na ɛka ho bi na ɛkɔbaa sɛ na pilot no de n'adwene nko ara na ɛyɛ adwuma a afidie no antumi andwene bi ammoa no a ɛmaa saa atoyerɛnkyɛm no baeɛ. Enti wohwɛ recommendations a committee no yɛeɛ a, na yɛfrɛ biribi fleet and safety upgrade. Enti wɔn recommendee sɛ Ghana Air Force foɔ ahyɛn ahodoɔ a wɔwɔ no, aban nya sika a nka wɔntɔ bi nka ho. Wɔretɔ bi aka ho ama adɔɔso asene deɛ ɛwɔ hɔ no. Na dadaa no a ɛwɔ hɔ no nso no, yɛde safety upgrades reba mu, nneɛma bi a ɛno nso boa ma wiemhyɛn no akɔbadie yɛ waano waano a ɛbɛbɔ yɛn ho ban firi atoyerɛnkyɛm ho no, yɛde saa nneɛma no bi nso so rehyɛ mu. Enti ɛno deɛ, baabi a meteɛ ne baabi a megyina yi, mentumi nni ho adanseɛ pii, na mmom menim sɛ, sɛ yɛntɔ bi nka ho no deɛ, n'ano yi ara menim sɛ mampanin aberɛ so yi no, Wɔnom ayɛ nhyehyɛeɛ a wɔatɔ aircraft no bi ama Ghana Armed Forces foɔ. Na sɛ yɛayɛ safety upgrade deɛ, baabi a meteɛ no nti no, ɛbɛyɛ den sɛ mɛtumi adi ho adanseɛ. Ɛna afei nso so, wɔkaa sɛ yɛnyɛ deɛ yɛfrɛ no operational enhancement, a ɛno nso ɛne sɛ nnipa a ɛreyɛ adwuma wɔ wiemhyɛn no mu no, ɛberɛ ano berɛ ano no, ɛwɔ sɛ yɛtumi de wɔn fa nteteyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abɛɛfo kwan so nneɛma a ɛnnɛ yɛtumi nya sɛ nimdeɛ a ɛtumi boa ma wiemhyɛn akwantuo yɛ dwoodwoo no, Ɛberɛ ano berɛ ano yɛnyɛ saa ntotoeɛ no ma pilot, berɛ ano berɛ ano yɛnyɛ ntotoeɛ ma crew members no, wɔn a wɔsom wɔ wiemhyɛn no mu no. Saa nneɛma no nyinaa no committee no recommendee. Nanso ɛno nso bio, baabi a meteɛ nti, ɛbɛyɛ den sɛ mɛtumi ahu sɛ saa nhyehyɛeɛ no nso so akɔ so. But ne nyinaa mu no, ɛɛ mɛka sɛ ɔman Ghana nnue, ɔman Ghana ayɛ akɔ. Ɛsiane sɛ bridge a ɛbɔeɛ no, deɛ yɛbɛka ne sɛ never again, ɛnsɛ sɛ bi si bio ɛwɔ Ghana yɛn abakɔsɛm mu. Ɛnokorɛ. Yɛwura mo, na saa adeɛ wei ɛbaeɛ no, nkɔmmɔ deɛ sɛdeɛ wɔabobɔbɔ so no, pii nso kɔɔ so paa. Obi dwan awu, obi nso koraa nkwan sɔe, ebi faa ho nya adwuma nom ne nea ɛkeka ho. Na na nea ebinom nso bobɔ so ne sɛ, sɛ wohwɛ saa berɛ no a, August 6 no a saa awerɛhosɛm no sii, ɛfaa yɛn nnommum. Ɛkɔwieeɛ no, asɛ similar incident sisii. Ghana ha koraa no, ebi san sii bio. Aman ahodoɔ nso so, ebi sisii. Nti na ebinom se, gyama alupre tetɔ no koraa no, na ɛyɛ ne season na aduru mu. Ɛno no, woyɛ expert wei, na ɛyɛ nɔkorɛ saa? Mempɛ sɛ mɛgyina aka sɛ deɛ wɔreka no yɛ nokorɛ, ɛna mempɛ sɛ mɛka nso sɛ deɛ wɔreka no nyɛ nokorɛ. Ewiemhyɛn ho dwumadie no, yɛne ewiem sɛdeɛ ɛhɔ teɛ anaasɛ kusukuukuu a ɛwɔ wiem anaa sɛdeɛ ɛhɔ ayɛ kusuu a yɛnhunu no, ɛno na yɛne no di asɛntwie. Ɛno nso nti na yɛwɔ te sɛ Ghana Meteorological Agency a wɔn no na wɔyɛ nhwehwɛmu na yɛhunu deɛ ɛrekɔ so wɔ wiem. Deɛ ɛsiiɛ wɔ Nkɔkɔɔ hɔ baabi, mekae pa ara sɛ wei deɛ yɛreka ho asɛm yi siiɛ ankyɛ Nokorɛ. ɛna baako nso so siiɛ. Na ɛno no ɔyɛɛ deɛ yɛfrɛ no emergency landing. Emergency landing no deɛ, yɛ a na ɛnyɛ hu pii ɛsiane sɛ ɛyɛ decision a pilot no takiiɛ sɛ baabi a menam yi, asɛ menhyɛ da nhu m'anim yie. Aviation nso so no, yɛn yɛ dealing with precision. Aviation ɛnyɛ adeɛ a yɛyɛ matramakorɛ. Enti sɛ wo wogye akyinnyeɛ kakraa bi wɔ biribi ho a, deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ wopɛ baabi a safety ɛwɔ. Ɛno nti, ɛberɛ a na wiemhyɛn no nam na pilot no huu sɛ ewiem asakra, ɔnhu n'anim yie, nanso ne ti ayɛ yie, ɛyɛ kuro mu na waduru no, na ɛwɔ sɛ ɔpɛ park bi a ɛbɛn hɔ. Ɛnam sɛ ɔwɔ soro na ɔhu fam yie nso nti no, ɔpɛɛ park bi so de siiɛ. Enti saa emergency landing no a ɔyɛeɛ no deɛ, na ɛyɛ precautionary landing a ɛno no aviation foɔ yɛbɛka sɛ ɛnyɛ adeɛ a na ɛrehu bebree. Mmom pilot no kae deɛ ɛsii August 6 no ɛna ɔse ahuhu ne mprenu ɛna ɔtumi yɛɛ yie a ɔsii fam bɔkɔɔ maeɛ. Deɛ ɛsii wɔ amanaman ahodoɔ so ne adeɛ no, ayɛ a na ɛyɛ individual cases ɛna ebiara nso ne adeɛ pɔtee a ɛsi ansa na woatumi adi ho nkɔmmɔ. Nti sɛ wonnim adeɛ pɔtee a ɛsiiɛ wɔ situation baako mu a, ayɛ a na yɛn mu bi no yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyerɛ adwene te sɛ deɛ ɛsiiɛ na yɛwɔ hɔ bi. Na mmom mɛka aka asi so dua sɛ wiemhyɛn akwantuo bɛsi nnɛ ɛda so ara yɛ the safest mode of transport. Ei! Saa mmom? Wode, oh yes. Wode wiemhyɛn akwantuo toto kaa akwantuo akɔbadie so a, yɛnhwɛ Ghana ha nko ara, last year from January to June, na nnipa a ahwere wɔn nkwa wɔ wiemhyɛn kaa akwanhyia mu no nko ara no, ɛboro 1,600. Ɛyɛ nokorɛ. Enti wode afe ne fa no a ɛbɛka ho no bɛsɔ so deɛ a, megye di sɛ yɛbɛtwam 2000 ne akyire. Nanso yɛmmisa yɛn ho sɛ saa afe 2025 no, apart from deɛ ɛsiiɛ a awuranom animuonyamfoɔ nwɔtwe hweree wɔn nkwa no, yɛbɛtumi aka bio sɛ ewiemhyɛn de obi kɔɔ nsama nsama nsamado anaa? Ebi ni hɔ. Wohwɛ deɛ deɛ ɛsii wɔ Tema yi. Ah, okay, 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 ampa, ampa. Ɔsɔfoɔ, ɔsɔfoɔ ne mma mmienu no. Ɛno nso so, ahaa. Nanso so, ɛnna ano yi ara yi, sɛ wobɛkae a, ansa na saa deɛ ɛsiiɛ no bɛsie wɔ ɔbo ase no, na nkwadaa bi te kaa mu a wɔakɔnya akwanhyia, asɛ bi asɛsefoɔ, nnipa du Nɔkorɛ, nɔkorɛ. wɔhwere wɔn nkwa. Wobɛte yɛte Kintampo kwan so, accident akyi, nnipa ebia dunwɔtwe a wɔahwere wɔn nkwa. Wobɛte yɛte tanker bi a explode ama nnipa a ɛwɔ mu nyinaa ahye. Saa akwanhyia a esi wɔ kaa kwan so no, wontumi mfa ntoto deɛ esi wɔ wiemhyɛn mu. Ɛyɛ nokorɛ. Wohwɛ suhyɛn mu akwantuo a, amanneɛ ne abenya a ɛwɔ mu no, yɛnka mu asɛm. Wohwɛ rail sɛ yɛnam keteke kwan so rekɔ nso so a, ɛno nso ho nsɛm no, ɛyɛ bebree. Na mmom deɛ ɛyɛ the safest, ɛnnɛ me ne wo kasa sɛ wɔ Kumase na sɛ wopɛ sɛ ɔba Nkran na wonya wo sika na wokɔtua bɛyɛ 2600 Ghana cedis a, the next 30 minutes woakɔdu Nkran. Ɛnso wokaa sɛ wobɛfa fam na woakɔ a, ka wobɛdidi a dɔnhwere nsia. Wo kaa dwane koraa didi a dɔnhwere ɛnan ne fa anaasɛ enum. Na ɛno koraa no, risk a wode wo nkwa ɛrefa mu no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti, mɛkɔ so ahyɛ Ghanafoɔ nyinaa nkuran. Menim paa sɛ deɛ asie yi no, Ghana ban deɛ ɔsɛ ɔfa firi mu wafa. Na nneɛma no bi wɔ hɔ a, ɛnam sɛ ɛyɛ Ghana Armed Forces asɛm na yɛreka nti no, yɛntumi mfa ne nyinaa mmɛto dwa. Nneɛma no bi wɔ hɔ a, it borders on national security. Nti ɛno no, mampanin ne n'asoɛeɛ a ɛhwɛ yɛn ɔman no nyinaa bammɔ ho nsɛm no, wɔn na ɛyɛ a na wɔtu ho anammɔn, na wɔde nsakraeɛ a ɛbɛboa ɔman no nso so aba. Enti deɛ mɛka nyinaa ne sɛ, yɛnka nsi so biara sɛ ɛyɛ ne season, na mmom atoyerɛnkyɛm deɛ, ɔtumi ba ɛberɛ biara. Mm. Uh, yɛwura Opoku Mensah, yɛde wo ase paa ne Opoku Opoku Ampɔnsa, yɛde ase ne nkyerɛkyerɛ ade ama na ansa na yɛbɛgya wo nan mu ama wakorɔ no, ebi a yɛn yɛbɛka sɛ nimdeɛ bi wɔ hɔ a wɔ wiemhyɛn ho no yɛnim, na mmom baabi a ɛdi akɔneaba no deɛ wɔn yɛ awɛ. Sɛ ɛkɔba sɛ wiemhyɛn nam wiem te sɛ deɛ ɛsii wɔ Sika Mamboafu Edu yi, na anka biribi wɔ hɔ a temanmufoɔ bɛtumi ayɔ yɛ anka nkwanhyia no ansi, nanso yɛnnim nti na yɛgyaeɛ ma ɛsiiɛ a, wobɛtu yɛn ho fo anaa? Na so adupire no nso nam a, the do's and don'ts a yɛn te nipadua no temanmufoɔ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛ deɛ wɔ hena? Nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wiemhyɛn no tu na ɛnam wiem a, Onipa dasani bi a ɔwɔ fam biara nni hɔ a obetumi atra adwene bi anaa obetumi ayɛ biribi soronko de aboa bere a atoyerɛnkyɛm pɛ sɛ esi wɔ ewiem hɔ. Esiane sɛ wo nipa no koraa no, sɛ wuhu sɛ adeɛ no sɛdeɛ ɛkeka kɔ no ebetumi abɛhwe fam a, ɛwɔ sɛ wodwane fi scene hɔ. Efisɛ madi kan ama woahu sɛ fire triangle no, ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa a ɛde gya ba a, ne nyinaa wiemhyɛn no tɔ fam nko ara a, saa adeɛ no besi. Enti woansɔre amfiri hɔ a, wo ankasa nso wobɛtumi akɔyɛ victim. Enti nnipa a ɔnam fam asase so yi deɛ, ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛtumi aka sɛ ɔwɔ twaka bi wɔ deɛ ɛrekɔ so no mu. Na mmom adeɛ no nya si wie a, deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ wotumi to nkra frɛ bammɔ adwumakuo no, sɛ ɛyɛ ambulance service, sɛ ɛyɛ Ghana Police Service, anaasɛ NCA a ɔwɔ wo mpɛsoa so, wonim ne number a, quickly ɛwɔ sɛ wobɔ no amaneɛ, wɔ assembly member na wabɔ no amaneɛ, na wɔn nso wɔfrɛfrɛ mpanimfoɔ. na wɔn a wɔwɔ nimdeɛ na wɔatumi abɛhwɛ na yɛaboa nnipa a ɛwɔ saa ɔhaw no. Ebio, sɛ wotena wiemhyɛn mu a, sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛbɛgyina w'anim na yɛyɛ demonstration kyerɛ wo sɛdeɛ ɛwɔ sɛ woda a woyɛ wo nneɛma bi ɛberɛ a wote mu, sɛ ɛwɔ sɛ wo phone no koraa wode to flight mode. Deɛ nti a yɛse fa wo phone to flight mode ne sɛ, yɛmfa no sɛ aircraft no a wote mu, bi a woakɔtena Emirates mu na wode fi Kotoka, Accra International Airport wokɔ Dubai, Nnipa bɛyɛ ahaasa na wɔte mu. Obiara use ne phone na obiara asɔ ne data asi so na ɔreyɛ nneɛma baako mmienu ne mmiɛnsa bi. Meanwhile, signal no a pilot no ne ne co-pilot no reuse no, saa signal no ara bi na wo nso so wote aircraft no mu a wo nso so womiamia wo phone so a ɛreuse. Nti ɛba saa a, interference bebree tumi kɔ so. Enti sɛdeɛ ɛwɔ sɛ adeɛ no redi ma no no, na either sɛ ɛbɛkɔ aboro so anaasɛ ɛnnuru baabi a ɛwɔ sɛ ɛkɔduru no. Enti ɛyɛ adeɛ baako a mɛkyerɛ sɛ wonya tena wiemhyɛn no mu a, especially during take off no deɛ, ɛmma yɛnka nkyerɛ wo na wo phone no woaswitch no off anaasɛ wode ato flight mode. Ɛno nso no, saa safety education a yɛde ma wo sɛ bɔ wo seat belt na toto hwehwɛ no mu ne adeɛ nyinaa no, ɛno nso so wodi so a, ɛtumi boa. Na afei nso so wonam wiem na turbulence ba a, sɛdeɛ yɛto nkra. Awiemhyɛn akwantuo no, adeɛ baako a me ɛma m'ani gye ho ne sɛ, deɛ ɛbɛsi biara yɛka kyerɛ wo. Mpo sɛ ɛkɔba sɛ pilot no n'ahoɔden asa, ne nimdeɛ asa, enti baabi a aduru no deɛ ɛwu ara na mokɔwu a, ɛwɔ asɛm bi a ɔka kyerɛ wo, ɔnya ka mayday mayday no a, na ɛkyerɛ sɛ obiara mmɔ ne mpaeɛ twa toɔ. Efisɛ saa berɛ deɛ, na aka mo ne mo Nyankopɔn. Enti wotena wiemhyɛn biara mu a, nhyehyɛeɛ a yɛde bɛma wo sɛ di so no, yɛmmɔ mmɔden na yɛnni so, na yɛmfa mpaebɔ nso nka ho, esiane sɛ yɛtumi kɔ ne yɛtumi ba a, ɛyɛ tumi bi a ɛfiri ɔsoro nti na yɛtumi kɔ ba. Yɛwura George Poku Amponsah, anwummere yi, Sompa Kaseɛ, Hot Bite, yɛde wo ase papaapa ne nkyerɛkyerɛ a woadom de ama yɛn, na woama yɛamee. Na yɛnim nsa foforɔ biara nso a ɛbɛtwetwe yɛn aso no, Sɛ yɛbɔ wo pono mu a, wobɛhini yɛn na woagye yɛn so. Me wura Ɔdaroma, yɛsom Ghana man, enti berɛ biara a biribi bɛba a mewɔ ho nimdeɛ na mobɛto nsa afrɛ bi a, mehyɛ ho bɔ sɛ me nimdeɛ a mewɔ, mede bɛsom Sompa ne n'atiefoɔ. Yɛda wo ase amu ne wo bere ne w'adagyeɛ. Yɛwura George Opoku Amponsah, wɔyɛ aviation expert, ɛba wiemhyɛn sɛ ɛrebɛhyɛ aseɛ bɛtuo ne ne dwumadie biara ne sɛ ɛbɛsan alandeɛ de wɔn a ɛfaa wɔn no abɛsi asomdwoeɛ mu li wɔnim ho ɛno na wɔde akɔ sukuu ama yɛn nkyerɛkyerɛ no abusua sei na nka wo wo tiri mu no ɛdo pire paa daabi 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 memforo bi koraa me nkwa nna mu ɛne hwan hwan nea ɛsie yi ɛ pɛ dɔkono bi di just hot kenke di na bɔɔ wedeɛ ma na ɛdo pire no sɛdeɛ yɛwura George Opoku ampɔnsa kyerɛ no, ɛno koraa ne akɔbadie no, deɛ ɛyɛ safe na asɛm biara nni ho, ɛno deɛ ɔnya foro ɛte sɛ deɛ waforo Nyame, nti ɛho asɛm no no. Na mmom sɛ wobɛnya dimafo a, ɛyɛ Nyame na ɛyɛ sɛ wode wo ho to no soɔ. Na wowɔ ɔman yi mu yi deɛ, na yadeɛ dokoro woɔ no, Medimafo Herbal Centre, Doctor Tam da so. Moamfa Tam nto yadeɛ so. Wɔde Tam ato yɛ kaseɛ yi so na anwummerɛ yi, yɛde resom woɔ, atifi ne anaafoɔ, mfimfini, atɔɛ ne emu apueɛ nyina da. Mɛnkɔ o, ma afidie no nna ha. Na do not open to this page until you're told to do so. Ɔfa a ɛtɔ so mmienu no, ɛnyɛ aduru so. Yɛnkɔ. Yɛkɔ na yɛatoa kaseɛ no so de afiri ha. Na kaseɛ no, yɛtoa so sei no a, ɛyɛ a na yɛ a da biara yɛka kyerɛ wo sɛ wei ne yɛfrɛ no sɛ do not open until you are told to do so no, daa ɛyɛ a na apam tae ka. No nti yɛahyɛ aseɛ de afiri Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama Nakakye nnɛ Nkɔmmɔ yi a ɛho apa so na yɛbɔ ho nkɔmmɔ seesei ho adwene na ɛnam so koraa ma yɛn wura George Opoku wɔde kakra bɛto so ama yɛn mampanin akasa ho sɛ nnɛ yɛ bosome no mmaako mmaako edumienu afe pɛpɛɛpɛ ne nnɛ yɛ a nnipa mmaako mmaako a na wɔyɛ nwɔtwe na wɔkɔhwere wɔn nkwa bosome a na ɛtɔ so saa bere yi a nwɔtwe no ne da na ɛtɔ so nsia Wɔkɔhwere wɔn nkwa wɔ sika man no mampanin akasa ho. Na bere a na wɔnom reyɛ afe adida no de ama saa afoɔ no nyinaa no, ɛna mampanin yi, sɛ na ɔwɔ Jamaica koraa, ɛna ɔyɛɛ fast ɛbaeɛ sɛ ne twɔtwɔmutwɔ baako ka ho a yɛfrɛ no sɛ Edward Kofi Amane Boama, Murtala ne wɔn nyinaa ka ho no wie. Na wɔn ne wɔn wɔ adayɛso paa no wie. Na wɔn ne wɔn wɔ adayɛso paa yɛ a wɔbɛtumi de aboa man no. Mampanin kaa no sei. We gather not to relive that thing, but to give it meaning. We gather because remembrance is an obligation for every grateful nation. A country that forgets those who served it slowly forgets the values on which it is built. Memory, therefore, is not simply about looking backwards. It's an act of national character and value. It affirms that sacrifices matter and that service is honored and that lives dedicated to the nation will never disappear into the shadows of history. The eight Ghanaians we honor today came from diverse backgrounds and diverse professions. They had different dreams, different personalities, and different stories. And yet they were united by one common purpose. They answered the call to serve God and country. None of them boarded that helicopter expecting that it will be their final journey. Like countless public servants every day, they set out to perform their duties. They left behind unfinished conversations, appointments they expected to keep, families they expected to return to, and dreams they believed they still had time to fulfill. Nti wo deɛ ɛba sei koraa a bra comment section hɔ na fa adeɛ bɛto so wɔ hɔ ma yɛ sisi a. Ghana mampanin His Excellency John Kwame Dramani Mahama wɔgu so a ɔkasa na na ɔse o abusua yɛ adeɛ atɔ mo ani ne Ghanafoɔ nyinaa montwa mo akoma ma no nkɔtɔ mo yam sei berɛ dwoo na waman no yɛne mo nyinaa ɛsu. To the bereaved families, permit me once again to convey the deepest condolences of the government and people of Ghana. I know that no speech can erase your pain. No anniversaries can fill that empty seat. at your dining table, and no ceremonies can replace the voices that you long to hear or the embraces that you still miss. You've borne your grief with remarkable courage and dignity over the past year. In doing so, you have reminded all of us that love does not end with death. It endures in memory, in faith, and in the lives we choose to live thereafter. Please rest assured that the nation still mourns with you. Your loved ones did not die alone. They belong to all of Ghana, and Ghana will continue to remember them. Wei yɛ Yohane Kwame Dramani Mahama, Serem Sɛ Gyata, Ghana mampanin, ɛna wɔkasa a ɛnu ɔkyɛ sɛ nokorɛ wɔn yɛ Ghana dea, ɛnyɛ sɛ mo nkoa mo abusua ne wɔn resom ɔman no. Ɛno nti yɛbɛkɔ so ara ɛne mo asu abom pɛpɛɛpɛ sane sɛ yɛne mo nyinaa kuro sɛ na biribiara atumi ayɛ fine. Wei yɛ nsɛm a ɔno nso ɔde ma abusua no. Na ɛwieeɛ no, ɛna Owura Samuel Aboagye, ne kunani a na ɔte kunakɛtɛ soɔ, Owura yere Aboagye nso bɛkasae. Na maame nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ ne kunu na wɔyɛ panin bɛdi akyire a wɔhwɛ atoyerɛnkyɛm mu aboafoɔ so yɛ atoyerɛnkyɛm a ɛte sɛɛ ato ɔno ankasa ne n'abusua. Na ɔno deɛ n'asɛm yɛ tiawa. Biribiara nni hɔ a ɛbɛkɔ so ama n'akoma atɔ ne yam na ne werɛ bɛtumi afiri saa yaw no a ɛte no soɔ ne sɛ galamsey no, deɛ nti a na wɔkɔ akɔko a ɛnam so ma ne kunu firi muo no, wɔbɛtumi atwa aba ahwe ano. I'm representing the wife of Samuel Kweku Edu Abuaji. One year ago this morning, Samuel left for Obuasi. Obuasi was never just an assignment to him. It was his home, his people, the name he carried everywhere he went. He was going to fight for the land, did not come back. I will not stand here and pretend the year has been easy. It does not get smaller. You simply grow around it. But we have not carried it alone to His Excellency the President and the Government of Ghana, to the Ghana Armed Forces, to the party, to NADMO, to the people of Obuasi and Adansi, and to every Ghanaian who prayed for us and refused to forget. Thank you. Let me say one last thing. Samuel died on his way to a fight that is, that is yet not finished. The rivers he was going to defend are still being poisoned. The land is still bleeding. The truest tribute we can pay this aid is not a speech. It is to finish their work. Please, do not let this be the last year we remember them. Oh, wei yɛ Owura Samuel Aboagye, kane Deputy Director General de ma National Disaster Management Organization, NADMO, ɛna ne dɔ yere, Owura Yere Aboagye, wɔbɛka saa yi wɔ afidadie no ase a wɔrekae a wɔnom nso pɛ sɛ wɔn yaw nkɔ no, deɛ ɛbɛma yaw no akɔ na wɔbie so yi. Afei yɛnwura ho wɔ nsɛm foforɔ mu. Nnɛ, ɛnnɛ ankasa deɛ na ɛyɛ nnɛ. Berɛ a na ebinom hyɛ tuntum na yɛreyi tuntum agu hɔ ne ama wɔn fitaa de abɔ wɔn ti ne yɛayi wɔn de afiri kuna mu, ne nyinaa ne sɛ yɛde rekaakae nsɛmpa ne nsɛm a ɛyɛ awerɛhosɛm wɔ ɔman yi mu no, na ebi nso yɛ demonstration. Wɔ soro kokuroko amanyɔkuo no, wɔn nyaa PNP koraa ma wɔbɛkaa wɔn ho, ɛnneɛ ɛdɔm no deɛ bebree buburu gyaa, ya, wɔn nyaa bebree bɛkaa ho, hɛ, wɔn kɔɔ Supreme Court, wɔn kɔɔeɛ ara kɔduru abankɛseɛ mu sɛ wɔn de petition de rekɔ, na berɛ a wɔn rekɔ no, ɛno ara ne sɛ wɔn to eh, we are the winning symbol of the Ghana, wɔn to borɔfo nnwom saa, wɔn wie yɛ abɛte ara ne eh, we will rescue Ghana, asɛ wɔn wɔ rescue mission, na ɛyɛ NPP foɔ na, na wɔn kɔ yi, na ɔsahene Alexander Kwame Nafanya Markin na wɔdi wɔn bi, ɛna wɔn na ɔyɛ ɔsahene a wɔdi wɔn anim, ɛna dɔmfrɛfoɔ de ma amanyɔkuo no, Henry Nana Boakye Nana Bi, na wɔn nso gyina mu dendeenden, yɛ a, wɔn nso wɔn to nnwom saa ɛna ɛna the elephant is a winning symbol we we will win and uh, rescue Ghana ɛna ɔho wɔn de wɔn nsa wɔ wɔ fam si asɔ wɔn adeɛ da fam na wɔn pa afa ɛna obi ntumi nfa ma wɔ ɛne yɛ nokorɛ wɔn hyi mɔmɔmɔ ne paa na bere a wɔn kɔ nyinaa no hɛ Wo deɛ wokeka w'ani ara na wohwɛ a, wobɛhu sɛ Afenye Mike nie, wɔgyina benkum hɔ. Na nkɔmmɔ no, nea wɔde ato tire paa, wɔn se democracy under attack, kyerɛ sɛ kɛmma menka bi no, amanfoɔ boro ne tuo paa, kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm kumaa koraa. Na ɛna ɛnyɛ ɔno nko a, wɔn nsɛm koraa wɔn de kɔɛ koraa, wɔn se nea ɛtwa wɔn nsoro mu baako koraa, Ɛyɛ sɛ de na Tio no Tamaklo sɛ n'ano yɛ ma no 10 years 2024 na wadwane akɔhyɛ baabi a ɔbaeɛ a Attorney General kɔɔ kɔɔto akɔtoto apaapaa so wieeɛ a wɔse oo monyaa no na wɔ wɔ wɔnkɔ ne baabie. Ɛno akyi Justice Araba Esaba Tɔkɔnu Sɛnea wɔpamoo no firi bɛnkye no so de akasae twi bɛnkye no so nyinaa sɛ wɔayɛ bɛnkye no so fi kyerɛ sɛ wɔatwa already agu bɛnkye no so ɛpamo no yayaaya. Ɛno koraa wɔn nka nwieɛ. Ɛnora nko ara kyɛma wontumi. Stronger than apartheid na aboa bi atumi wontumi. Wɔn akye wontumi amana wɔn ama no 20 years adan a ɔde n'asaase ama obi ama onipa no akɔtu galamsey na nea ɔkɔtu galamsey no moakye no. March no awie. In fact, na wɔn adwa paa. Na wɔn di wɔn nsɛm no kɛkɛ tututu dwa no nyinaa no, na national and international reporter na ano apɔn kyekyeku. Wɔn na no wɔgyina hɔ a nsɛm yi nyinaa no wɔtase ne nyinaa kama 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 paa ɛde ɛbaeɛ. Na saa asɛm yi ho na ɛnora Action People's Party founder Nana Kwame Kenneth ne ano ɔfa Asamoah na ɔde ato so aka kyerɛ sɛ wei ɛyɛ needless demonstration ɛna wɔn kɔɔeɛ no. Na asɛm yi ho nti yɛnkɔbisa no saa so. Ɛnora wɔkaa sɛ ɛyɛ needless demonstration no, ɛnnɛ nso wɔne wɔn yɛ adwene saa anaa? Nana Madwoɛ. Edwo so me nua. Na ɔhonam bɔkɔɔ deɛ. Oh Otwediafo Nyankopɔn adom. Nana yɛ afa fie na efie efiefoɔ afe wo nti yɛ afa fie why? Mate mate me ba mate me ba. Na ɛnora. Sɛ mo nim sɛ mo to mo nsa frɛ me a me nka sɛ daabi. Ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ. Na ɛyɛ a na wama wo phone no abɛn kakra na sɛ ɛnye no wɔ akyiri kakra why? Aha mo mo na ɛnora demonstration yɛ agya na na ɔpɔn kyekyɛ kukura baa yɛ ano ne bɔ ho nkɔmɔ ano wɔka sɛ o oh, wei wei demo democracy bi ani hɔ ɛyɛ under attack wɔn mu nyae saa deɛ na wɔn yɛ na ahwɛ kura mpo a investors a ɛwɔ amɔnɔne wɔn ntumi nfa sika mbɛso ɔman no yɛdwapadeɛ mu sei no wɔn anya akɔ awie o na wotietie mu kakra hwɛ ne wɔn nneɛma a wɔn yɛyɛ no a nea edi kan wofa ne sɛn. Ɛnea ma menkyea na menkyea Sompa atiefoɔ nyinaa, na menkyea Ghana man, na menkyea Your Excellency. Demonstration no deɛ wɔn akɔ, sɛ medi nka aka kyerɛ mo sɛ demonstration no a wɔkɔ no sɛbe ɛyɛ exercise na wɔkɔ akɔyɛ. Ɛɛ bebree ɛɛ exercise na sɛ wohwɛ wɔn mu a wɔn didi demonstration yi a wɔn afu akakraka akakraka yi a sɛ ɛyɛ sɛ wɔn kɔhwɛ jogging na wɔn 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 kɔtwe. Na exercise a mo se mo kɔ na mo se mo kɔ yɛ demonstration. Demonstration a mo se mo korɔ no mo se sɛbe Ghana is under attack. Na aka sɛ Ghana under attack deɛ a na kyerɛ sɛ wo wo werɛ aho. Enti nka wo koe nka mo koe ne mo ayɛ mosaa mosaa. Mmom mo mo kɔtwe momo na mo kɔdi asa na mmaa yi hyɛ wɔnte deɛ ne wɔn ka. Wɔn se yɛba bɛgye yɛn ani. Sɛ wotie dɛm wotie wɔn a wɔkɔɔ demonstration no bi a. Wɔahyɛ da ama ama awerɛhoɔ aka wɔn na wɔrepɛ baabi akɔgye wɔn ani. Wɔnnya baabi ankɔgye. Enti wɔn use wei as an opportunity na wɔmfa nkɔgye wɔn ani. Enti anigyeɛ na wɔkɔ kɔgyeeɛ. Na ɛnyɛ sɛ sɛbe demonstration a wɔkɔ no ɛna me sɛbe metia wɔn. But metia the headline of the demonstration. Sɛ Ghana democracy is under attack. Ah. Demo democracy no a ɛyɛ under attack no, mhm. ɛna watumi akɔgyina hɔ na wodanseɛ na wotwi mɔmɔmɔ yi. Mm. Sɛ wate deɛ mekyerɛ no ase. Eh, mate aseɛ paa. Because democracy yɛ yɛfrɛ no sɛ demonstration deɛ ɛyɛ part of our constitution. It is their right. But you cannot go and demonstrate a wode Ghana face sɛ Ghana is under attack or besiege. Sɛ kɔba saa no a, yɛ foreigners a wɔn ara President Nana Akufo Addo term wɔn yɛ a year of return a na wɔnam aburokyire sɛ mommra Ghana na Ghana dwo, Ghana deɛ asomdue wɔ hɔ, Ghana deɛ yɛgyegye bi ma menkyɛ bi ni, Ghana deɛ democracy yɛ fine. Na sɛ ɛnnɛ mo kuro yi ara yi mo san twa mo ka sɛ yɛ democracy is under attack a, what face are you painting out there? Wate deɛ meka no ase? Mate paa. Enti I am not against whatever demonstration that they go. Anyway, me by meduru Nima Junction, motofoɔ no a wɔn kɔ ha wɔn no, wɔn gyina hɔ ɔko. Wɔn se wɔn balance wɔn mfa maa wɔn. Wɔn hia wɔn balance. Na wɔn kaa sɛ wɔn bɛma motor rider biara wɔn tɔɔ petrol 200 na wɔn ama wɔn 200. Wɔn wieɛ no, wɔn ma wɔn 100 si yɛ wie a na wɔn de 100 no asɔ wɔn so. Me ba yi, wɔn gyina hɔ ne mpanimfoɔ no bi yere so gigigigigigi. Enti wei no, ɛɛ ne nyinaa ka demonstration a wɔn kɔ yɛyɛ a wɔn si nnipa aba no. Enti yɛyɛ no, yɛn ni problem. Wɔn kɔɔ yɛ yi, ɛsɛ asomdua aba. Wɔn ahunu sɛ Ghana is not under attack. Sɛ ɔmo ahunu sɛ Ghana we are not under besiege. Enti sɛ nnɛ mmerɛ mu wo ka kyerɛ ga wiase aman nyinaa sɛ Ghana yɛ democracy no nyɛ Ghana yɛ democracy no yɛakyekye yɛn nsa agu yɛakyi a, mepaakyɛw wɔn a wɔn kɔɔ yɛ yi wohunu sɛ yɛakyekyere obi nsa agu n'akyi? Ɛ, dabi manhunu bi. Wɔn a wɔn kɔɔ yɛ yi wohunu sɛ yɛde tuo agyina obi so? Aha, dabi. Adɛn na mopɛ sɛ mosɛe Ghana? Adɛn na sɛbe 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 mo a mobaeɛ a moammɛyɛ hu amma Ghana? Ghana mmeranteɛ ne mmabaawa yɛhunu amane between NDC and NPP. Yɛhunu ade pa bi a wɔyɛ. Deɛ asomdwie kakra a yɛnya a yɛde nam Ghana a yɛde yɛ tobi ma mendie no, ɛno nso mokɔ akɔpɛ ntina ama yɛasɛe no. Na investor bi yɛ n'adwene sɛ ɔreba Ghana a, na sɛ ɔhunu saa headline a, Wonim deɛ ɛbɛka akyerɛ no? Wohwɛ kuro a atwa yɛn ho nyinaa ahyia yi a, wohwɛ Togo a, asomdwoe nhyɛ da ni hɔ. Nigeria, asomdwoe ni hɔ. Mali, Benin, Burkina Faso, Ghana pɛ na aka a yɛwɔ asomdwoe. Enti sɛ wokɔyɛ biribi te sei na wokɔpenti Ghana sɛ Ghana demos eh, democracy is under attack a, wo, mebisa wo, sɛ woyɛ investor na wopɛ sɛ nka wobɛyɛ biribi wɔ Ghana, na wobɛkɔ internet sɛ oh you are going to search about Ghana na wahu deɛ ɛkɔ soɔ na wobɛbie yɛse Ghana democracy is under attack a wo ɛdeɛ bɛɛ paa na ɛbɛba w'adwene mu. Nana Ghanafoɔ tie na asɛm baako a ɛno manfoɔ bebree na abusa sɛ ah sɛ yɛwɔ ha na yɛte yɛwu demonstration ɛwɔ mbo demonstration yi kumi prɛko nyinaa bɛsen kɔ nti sɛ wei nso ba a sɛ no no ɛnhyɛ da nyɛ biribi ɛyɛ biribi soronko biara o. Na ah, sɛ woka wo se yɛ bɛn? Wo se kumi prɛko. Ae. Na kumi prɛko was it, uh, is it not different from Ghana democracy is under attack? Mm. Wonim sɛ ewiase in Africa ha sɛ wɔn nsa da nyiyɛ ni saa, sɛ wonim saa? Ah, saa. Wɔn nim sɛ kakra bi ne atwitwi atuo. Meboa. Mm -hmm. Enti wɔn nhyɛ da enti the only country a asɛ ewiase nyinaa in Africa no wɔn wura ɛwɔ mu ɛyɛ Ghana. Okay. Enti all the demonstration a aba wosi kumi prɛko ɛdeɛ bɛɛ ɛdeɛ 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 ne nyinaa wohunu sɛ Ghana country or Ghana democracy is under attack. Anyway, maame busa wɔ asɛm. Mi tie paa. Sɛ yɛka the only time a. Mm-hmm. Ghana yɛ country no was under attack the democracy was under attack a it was in NPP regime. Eyi saa wɔm. That was where we experienced democracy under attack. Ɛno mpo, ɛno mpo, mm. wɔahunu opposition ni party bi a wɔkɔtwerɛ gu bracket so anaa wɔde yɛ headline sɛ Ghana democracy is under attack. Okay. Because it is Nana Akufo-Addo Dr. Mahmoud Bawumia administration. Ɛne yɛn kɔ akɔto aba. In the history of the since 1992 a yɛsate to aba. Nnipa di ɛdi line mu a wɔn to aba a yɛsisan tuo ɛde gu wɔn so kum nnipa nsia nso. Ɛno yɛka sɛ Ghana democracy ɛno koraa na ɛyɛ abatoɔ a yɛkɔkyerɛ yɛn adwene o. Ɛno koraa yɛka sɛ Ghana democracy is under attack. Nana Nana ɛbrɛ no nti no. Ghana our democracy was under attack was in the presidency but okay. in the seat of presidency. Mm. Nana yɛ. Nanka Bruce. Gasa house a Ghana ha sɛ baabi a yɛ security paa wa ɛnyɛ presidency. Meboa. Ɛnokorɛ. Ɛnso NPP foɔ ɛtumi bɔ wura presidency ɛkɔ twi polisi ni aboɔ so ɛyi ne fi presidency. Awo ka nanka Bruce. All the securities were there. Na Ghana democracy was under attack. Nana nana ɛbrɛ nu nti no. Yɛte kurom ha. Yɛte kurom ha. Mepakyɛw meba. Yo. Yɛte kurom ha, court, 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 court dɛm a ɔbaabasia ɛsɛte court dɛm a wɔnyem. NPP foɔ ɛbɔ wura court hɔ ɛkɔ yi judge no to twerɛ ɛma ɛnyɛ a mene ɔkasa judge no koraa yɛse wɔntumi nwo. At that time, wotee sɛ obi se our democracy is under attack anaa? Monhwɛ saa time yi a mekeka yi. Mmeranteɛ ne mmabaawa a na galamsey wɔn se yɛde sɛe yɛn nsaase. Enti wɔn yɛ demonstration te sɛ weinom kɔkɔ yɛ abie yi. Ɛdeɛ bɛn na ɛsi yɛ? Nana me ne wo bɛwie koraa no wadaworo ma ɛbrɛ. Wɔn kɔto prison. Was our democracy under attack? Nana abotrɛ abotrɛ abotrɛ. Compare that time yi a mekeka yi ɛne nnɛ. Deɛ he na yɛ democracy na yɛ under attack? Mo Nana meda ase ma me ne wo nwie koraa. Yɛse wei no NPP leaders no a ɛwɔ mu no ɛna asɛ wɔn nhyɛ da nnya baabi mfa wɔn kaka nkɔbɔ ɛna wɔn hyɛ daa sesa nkurɔfoɔ de wɔn akɔyɛ demonstration face lifting self aggrandizement bi na wɔn pɛ so wɔn yɛ saa na wɔn nso hu no. Oh, me kura mi deɛ mi hu no more than that. Mɛ de ase aburu yo na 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 ɔdeɛ. Leaders no a wɔn di wɔn di anim ni nyinaa almost about 80% wɔn nyinaa is under investigation of corruption. Hey. Enti wɔn nam sɛ wɔn nyinaa yɛ under investigation of corruption no, wɔn de wei sei no ɛrekatakata so. Oh, okay. Ama sɛ akyire bi no, yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn mmra yoko anaa. Ne yɛka sɛ wɔn akɔyɛ demonstration nti ne yɛakye wɔn. Asɛm a na amanfoɔ aka sɛ aa se yɛ kan. Akɔyɛ te sɛ Miracle Aboagye deɛ no bi. Enti wɔn de brabra nsɛm so. Wɔn nim bɔne a wɔn adi a Wɔn nam esum ase ɛrepa akyɛw. Ama yɛaka akyerɛ wɔn sɛ yɛmpene. Okay. Eti wɔn yɛ sɛyi. Eti akyire bi no, na wote sɛ Yoko afrɛ wɔn a, na wɔn aka sɛ aha se yɛkaa sɛ NDC ne President Mahama amamuo no, wɔn pɛ sɛ sɛbi pɛ de yɛto opposition foɔ ano tom. Nana meda ase na ɛberɛ no nti yɛnyɛ ne sɛ kagya bi na yɛntoa so da bi. Wei no, akyire hɔ yɛbɛsan afrɛ wo adi nkɔmmɔ wɔ akyire na yɛasan apɛ da na yɛatoa nkɔmmɔ yi so. Wai? Ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnkɔtua wo kwadwafoɔ no ka. Meda ase. Wei yɛ wei ɛ me a me nua Nana Kwame Kenneth Asamoah ɛna wakeka bi agu soɔ no. Ɔse NPP foɔ de Okadafoɔ no ka. Okada boys no ɔse ɔduru Dima Junction na wɔn reko hɔ sɛ yɛkaa sɛ yɛma mo fuel 200 Yɛde fuel no ma wɔn no, yɛbɛsan ama wɔn 200 Ghana aka ho, yɛde 100 ama wɔn, aka 100 na aka. Wei yɛ Nana Kwame na ɛka, wei mennyina hɔ bi, nti menni ho adanseɛ. Nti ne nsɛm no kakra a ɔde aba no, na mmom ɔse MB foɔ no, wɔn EOCO ne ɛyi ORA ho nkɔmmɔ no a ɛbɛba abɛwurawura wɔn nti, ɛna wɔn ani abere hyɛ da aba ase nkorɔfoɔ de wɔn akɔ demonstration. Ɛnyɛ hwee. Na amanebɔ yi, baabi a ɛhyɛ aseɛ de firi yɛ a Nana Kwame de bi abɛto so yi, Nana Ɔpɔn Kyekyeku na ɛkɔtase ne nyinaa de baeɛ. Ɛno yɛ sɛ ɛyɛ mmarahyɛbadwam hɔ anaa Nkran, na mmom sɛ ɛyɛ Asanteman mu a, ɛneɛ na yɛrekɔ Baabedu hɔ. Deɛ Baabedu nso de firi Asanteman mu a, Asanteman wura, Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so mmienu, Nana yɛnya bɔɔ din pɛ na yɛaka sɛ Nyankwa daa, wɔpɛ nso ɔde ato so, yɛ a wɔne Chief Directors mo yɛ a wɔn na ɛwɔ Regional Coordinating Council ahodoɔ no redidi nkɔmmɔ na wɔbɛkyɛ sɛ wɔ man no sɛdeɛ wohu no sɛ ɛteɛ biara no ɛyɛ yɛn nsam na ɛhyɛ o. Ne sɛ ɛho nti ɛwɔ sɛ yɛn afa biara a yɛbɛtumi ayɛ ama atumi akɔ anim no yɛnyɔ yɛn afa mu deɛ. Wei no wɔka de akyerɛ Regional na afei Coordinating Directors mpanimfoɔ no a wɔne wɔn di ahyia no afotuo nie. Sɛ ɔdi ne nua panyin ne ne nuammarima aba na de wɔn bedi dwuma sɛ nni aba abɛkyerɛ wɔ ha sei. Sɛ akɔkoraa agya mo te dɛm ma agya mo na Ghana hyɛ mo nsa mo na mo twerɛtwerɛ mo nkrataa akɔkoraa me deɛ agya mennim ho hwee wobɛka na mɛdi soɔ na wo se ɛɛ meka nnipa atie ɛsɛ sɛ wohwɛ diberɛ a yɛde ama mo na panyin a ɔte so a ampa sɛ yɛto aba wie na politician foɔ no ba a nhyehyɛɛ a yɛyɛ deɛ mo a mote ha mu na mo ɛyɛ ma yɛhunu sɛ ampa sɛ sei na ɛteɛ sei na ɛteɛ sei na ɛteɛ. No deɛ deɛ ɛbɛba. Na sɛ yɛbɛduru fam ama yɛahu sɛ ampa sɛ sei na ɛteɛ deɛ, ɛyɛ mo na ɛwɔ sɛ mohwɛ ma yɛyɛ. So na afotuo nso mo ne ma mo mpanyimfoɔ a mo ne yɛte hɔ no, sɛ ɛbɛyɛ yie. Buroni ka sɛ decentralization a yɛreka yi nyinaa no, nka ɛnni hɔ, nka mo mo so na ɛnam. Na sɛ ɛnnuru fam nso a, mo na yɛrebisa mo wɔ ho. Sɛ politician no na ɛwɔ hɔ deɛ, nanso mo na da biara yɛreka sɛ civil servants no ne wɔn na ɛtwerɛtwerɛ nkrataa no, na politician deɛ ɔbɛyi ne ho afiri mu seesei a, na aka mo. Ɛyɛ nokorɛ. Wei yɛ afotuo a Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so mmienu, Asanteman Wura, wɔ pɛnsoɔ de maa Coordinating Councilfoɔ no, Chief Directors a wɔnom wɔ hɔ, aban kɔ aban ba, wɔnom a ɛwɔ wɔ hɔ no, wɔn afotuo no no. Ɛwieɛ na ebinom koraa ka hwɛ, Nana ɛtɔ da a yɛka koraa a wɔn mfie yɛn. Na wɔsɛ hwɛ, sɛ moka na wɔn mmue a, yɛ a montwerɛ, mondɔkɔmɛnte. Na sɛ n'asom na aka ɛ na wante na atwerɛ to hɔ a, sɛ ɛteɛ biara, book don't lie. Kakra a me nananom mede bɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛsiane sɛ mo na ɛwɔ sɛ mohwɛ ma nkɔsoɔ ba ɔman mu. District Chief Executives a ɛwɔ hɔ nyinaa, ɛnnɛ District Assembly Common Fund, ɛhɔ na yɛde rekɔ no, berɛ na wowɔ so a yɛde kɔeɛ no, adwuma no a yɛse yɛmfa nkɔeɛ no, ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ? District no, yɛde kɔ hɔ. Nti development no nyinaa wɔ mo mo nsam ne ɛhɔ no. Ɛno nso ɛ? Wɔ districts no a ɛhyɛ mo aseɛ no, sika no a yɛde kɔɔ hɔ no, ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ? Na mo mo, na mo nso mode atra ma Regional Minister no sɛ, aha sei, district ha, sei na yɛde kɔɔ, nanso hɔ no development no nkɔ nti nea wo nso hwɛ na yɛnhunu sɛdeɛ ɛsi te. Price nso adɔ kɔ no mmɔ no, na asɛ wode ahyɛ wo krataa so na da tirim no kakra kakra, ɛno na ɛbɛboa ma Ghana akɔ so. Mɛsrɛ mo sɛ deɛ mo nhyehyɛeɛ a Professor ne mo yɛ no, mo a mobɔ mo foforɔ no nyinaa, monsua no yie na monnwene Ghana ho yie. Nyɛ sɛ post ara sɛ Chief Director kɛkɛ. Ɔnkɔduru fam na yɛnhunu sɛ deɛ ɔte Nkran no, yɛ Dwaboso, Western North, na me kurom Dwaboso, Sahwi hɔ ne adeɛ, ne Chief Director wɔ hɔ a, wahwɛ ama hɔ ayɛ yie ama. Otumfoɔ Osei Tuah Asanteman wura no no n'afotuo a wɔde maa Coordinating Directors no a ɛkɔɔ ne nan soɔ no, na deɛ ɔdii wɔn anim de wɔn kɔeɛ no, Local Government Service hɔ a na ɔdi ne dwuma, wɔn na ɛda wɔn ano sɛ Head, Professor Lord Mensah, Wɔn nso, ne deɛ a wɔde too bɔ a bɛadu anim ni. Otumfoɔ Kyeabour no deɛ sɛ yɛbaeɛ a n'asomdwie mu sɛ ɔde ne nyinaa abɔ mu. Sɛ woba kurom na wobɛyɛ adeɛ a, momma na wonnya kuruwura bio, biribi a ɛmfa no. Deɛ ɛtɔ so bio ne sɛ take over office no afe ne bosome mmienu nie, na yɛde nhyehyɛeɛ bebree toto fam to make sure sɛ the engine of governance a ɛwɔ Ghana no atumi arun. Sɛ bio politicians bɛba, wɔbɛkɔ, wɔde policies na ɛnam, na policies no nso nnipa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ ho adwuma. Enti sɛ yɛannya fapem bi anto hɔ na wɔde policy no bɛto hɔ na ɛkɔba no sɛ aberɛ biara no wɔba na wɔkɔ a, na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ nso a ɛwɔ sɛ wɔrane policy no nso di wɔn akyi a, ɛnkɔba no sɛ ɛbɛyɛ yie. Wei yɛ Professor Lord Mensah, wɔn na ɛyɛ Head of Local Government Service. Wɔno na ɛdii mpanimfoɔ no anim a wɔde wɔn kɔɔ wɔpɛnsɔɔ no ara so. Na yɛfiri hɔ no a, yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ Bono ne ne mantam mu. Na Bono mantam mu na Bank of Ghana, wɔn a hwɛ sikasɛm soɔ na Ghana sika nyinaa ho ntansa ɛgu wɔn aba mu no, panin pa a ɔda ano yɛ Yɛwura Pandit Johnson Asiamah. Wɔyɛ ɔbenfo nti ɔyɛ dɔkota. Wɔno na wɔdii dɔm no anim ma wɔn kɔpie mu wɔ Bono. Wɔn kɔeɛ a, wɔn se wɔn kɔ akɔboa ahwɛ sɛdeɛ yɛn mpɔtam titiriw pa ara ne yɛn sikasɛm no ɛtumi nyini kɔeɛ no. Ɛno na wɔgu so a wɔbɔ nkɔm no wɔkyerɛ so. Wo deɛ hwɛ, first quarter no, bosome mmiɛnsa a ɛdi kan wɔ 2026 no, Ghana sikasɛm tumi nyiniiɛ ara bɛyɛ sɛ ɔha ne nkyekyɛmu no nsia akyiripɔ nan. Na berɛ a wɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu no, na asikafoɔ nyinaa hene, Nana Agyemang, nea ɔsan pam boɔ a ɔwɔ Sunya 98.9 na wɔgyina ne nkyɛn. Has been to make the work of the Bank of Ghana more open and more transparent. I decided to demystify the central bank. I decided to open it up. I decided to enhance the credibility of that institution. So we want to build stronger relationships with our stakeholders in every corner of the country and to ensure that our policies respond to the needs of businesses and of course the people that we serve. So this evening, I want you to enjoy your dinner. You listen to me briefly share where the economy stands today in our assessment and of course the progress we have made over the past one year in particular. So last month, the Monetary Policy Committee of the Bank of Ghana, the committee met to review developments in the economy. They looked at the domestic economy. They also looked at the rest of the world because, as you know, we are a small open economy. What that means is that we are vulnerable to anything that happens anywhere in the world, whether we are part of it. Dɔkta Pandit Johnson Asiamah no no, na wɔrewie ne nkasaeɛ no, ɛna ɔse aka baako. Ɛba ne inflation no a, seesei sɛdeɛ ɔgu so a wɔrekɔ fam kɔ fam kɔ fam kɔ fam kɔ fam no, wode toto afrasɛɛ koraa deɛ ho a, gye sɛ wei wakɔ fam kakra o, na ɛno koraa no wɔkyerɛɛ mu sei. And it encourages investment. Colleagues, I'm also pleased to report that Ghana's economy continues to grow. In the first three months of this year, the economy grew by an estimated 6.4% and compare that to 6.2% in the same period last year. This growth was driven mainly by the services and industrial sectors. We are also seeing increased activity across many parts of the country, including stronger bank lending to businesses, increased trade. We are seeing higher industrial production and also a recovery in tourism. Wei yɛ Amrado yi a ɔda ɔman Ghana sikakora baatan no ano, Bank of Ghana Governor, yi a yɛfrɛ no sɛ Johnson Asiamah Pandit Wɔbenfo. Wɔn na ɛkasaeɛ yi a asikafoɔ nyinaa hene, Nana Agyeman, nea wɔpam boɔ wɔ ɛyɛ Bono mantam mu no, wɔsesaa ne nyinaa de brɛɛ yɛn. Ɛnneɛ Nana Ɔpɔn Kyekyeku nso na wabɛn panin a ɛba WAEC hɔ, wɔne amansan di nkutaho, ama nkɔmmɔ bi a ɛretwetwe nhweaso, ebinom kasa sɛdeɛ nkwadaa no sɔhwɛ no, They marked it with iron hands. Kyɛ sɛ dadeɛ nsa paa na wɔn de markee nti na nkoraa no dodoɔ naa deɛ yɛatwe asensɛn na ebinom nso afeeli pɔtɔɔ na ebi deɛ yɛatwitwa atwam. Na ɛno na Owura John Kapi yɛ a ɔne amansan di nkutaho ne Nana Ɔpɔn Kyekyeku di nkɔmmɔ na ɔse hwɛ Sompa kaseɛ mo mo deɛ firi soro bɛsi fam mo mo ka a ɛtɔ fam paa na temamufoɔ te aseɛ. Saa asɛm yi momfa mo nkyerɛmu nkɔ. Sɛdeɛ ɛteɛ ni, deɛ wɔn mo ka no yɛ a Ghana National Association of Schools Wɔn bɔɔbɔ so a awofoɔ bi nso de toto wɔn tɔɔko hɔ no, nyɛ saa na ɛteɛ. Deɛ ɛteɛ ni. Are false, misleading, and have no factual basis. WAEC wishes to assure all stakeholders, parents, guardians, school proprietors, educational authorities, and the general public that the Council's assessment and grading processes are guided by internationally accepted principles of fairness, objectivity, consistency, and integrity. Under no circumstances does WAEC discriminate against candidates on the basis of whether they attended private or public schools. How BECE scripts are marked. The Council employs rigorous quality assurance procedures throughout the entire marking process. We ensure that there is anonymity between the examiners and the scripts they mark. This is done by swapping the scripts of candidates across regions, coding and packaging of scripts, and random allocation of scripts to examiners, among others. Scripts are marked strictly according to approved standard marking schemes developed by experts in the various subject areas and all examiners. Owura John Kapi, N'awieɛ no na wɔkyerɛ sɛ wei yɛ a wɔn ka nyinaa no, kansere no ahyɛ nhwehwɛmu bi ase a wɔn hwɛ exams body nankasa ne deɛ ɛkɔɔ so nyinaa mu na adeɛ ɛno nso deɛ ɔde to ɔpɔn anim ni. From one, two, three, gets to the uh, peak there at five, and it comes down back to uh, nine, and then you have the four, the seven, the 12, the 17, 20%, then 17, 12, 7, and 4 again, as we have just mentioned. Like the system that assigns grades score ranges, the CNN system considers the overall distribution of candidates' performance in each subject. Consequently, the grade award reflects a candidate's relative standing among all candidates who sat the examination. This approach promotes fairness by accounting for variations in the difficulty of examination papers from year to year. And Wei yɛ nsɛm a Owura John Kapi wɔde to Nana Ɔpɔn Kyekyeku anim. Nti deɛ na wohwɛ no wɔ Facebook hɔ no, ɛnyɛ Kwawu Bupɔ na wɔn adrɔ o. Nkwadaa no mmɔdenbɔ no sɛdeɛ wɔn hwɛeɛ a ebinom deɛ te baeɛ no, ɛna wɔayɛ no graph saa a wotee sɛ wɔne Nana Pɔn dii ho nkɔmmɔ no. Ɛno nti yɛahyia yɛn wɔ comment section hɔ na me dimafo ɔbaa Santa dawuro ma watumi adi ama yɛn. Na ne nyinaa mu no Joyce Hot Kenke nso de kakra ka ho na yɛatumi asom wo. Yɛmfa wei ntoa so wɔ benkum ha. Yɛkɔ akɔpue mu wɔ Wankyi na wei Nana Agyemang Pamboɔ kuro yi ara ɛno a wɔpempam nsɛm no nyinaa de maa no a wɔn wɔpam boɔ nti no wɔpempam nsɛm kotokuo wɔgye ne nyinaa ka ho. Wokɔpue mu wɔ Wankyi Al Farouk College of Education hɔ a wɔn seesei deɛ seesei aka classroom no mmienu pɛ ɛna ayi ayi principal ne office a no koraa no kyɛ sɛ nea aka nyinaa yɛ nnua ase nko ara ɛna papa no kaa yɛ school under trees anaasɛ tree under schools saa nko ara na teɛ na in fact wɔn mo ayɛ a wɔn nya mmoa bi mfiri baabi a nti wɔn mo ka de akyerɛ aban sɛ wei deɛ ɛbɛyɛ anka oh mpanimfoɔ mmerɛ wɔn mmoa paa na wei koraa no wɔn de appeal yi alhaji ɛyi nsuahilu Wɔno na wɔde appeal yi de too Yɛwura Joseph Adai Kwaboah Esquire, wɔde too n'anim sɛ wei deɛ ɔsrɛ, wɔsrɛ paa, wɔn mmoa wɔn kakra. Yɛnni single saa problem no sɛ from the principal to the last staff member yɛn nyinaa yɛfiri fie ɛna yɛba sukuu baabi a yɛkɔ obiara nso nim teacher training college a yɛka ne of education deɛ monitoring and supervision ɛyɛ adeɛ a ɛhia paa nti no sɛ wowura yɛ offices no a wotumi sɛ Ɛyɛ junior high school facility ɛna ɛwɔ nti no sɛ wɔn yɛ chance no wura hɔ a ɛyɛ challenge sɛ wohwɛ ɛyɛ project ɛwɔ akyi no nyina ɛyɛ market anaasɛ mosque ɛna ɛsi yɛ yɛfrɛ no multi purpose hall ɛduru baabi a bɛyɛ ne bɔ mpaeɛ ɛnɛ ɛduru exam so a ne yɛatɛn mu na ayɛ exam center ne ama nkwadaa no akɔ baabi ɛduru baabi a na ayɛ lecture hall ɛno nso yɛ daa bi hɔ nti no ɛm sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛkyɛ no paa nti Yɛda paa ase sɛ deɛ ɔde ama yɛn no, ɛyɛ ɛsɔ yɛn ani. Alhaji Salihu no no na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu na wei nyinaa mu no Master Amadu Abdulmumin, wɔn na president da College of eh, Colleges of eh, Student Representative no, wɔda ano, SRC foɔ panin paa ɔda ano no no. Ɛna ɔno nso kakraka ɔkyerɛ sɛ wei deɛ bɛyɛ anka wɔn mmoa na bɛyɛ a wɔn wɔn pɛ sɛ wɔn kɔ abɔntene koraa kɔyɛ outreach kakra kɔyɛ kɔ trips kakra ne adeɛ ɛno koraa yɛ a wɔn nya bi. Challenge when it comes to lectures all that ɛna yɛnhyɛ da nni yɛfrɛ no sɛ school bus biara nso a yɛkɔ STS a ɛde yɛde kɔ nti most times students ne nante na ɛdɛ wobɛhu sɛ sometimes obi wɔ hɔnom a ɔwɔ sika a ɔde bɛfa private obi nso wɔ hɔnom a ɔnni bi nti because of ɛno nti no wobɛhu sɛ yɛkɔ STS a mostly Mondays Tuesdays and Wednesdays wobɛhu sɛ students ne nam kwan ho saa ɛna sukuu kɔ nti ɛno nso yɛ challenge bi a yɛface because sɛ yɛnni bus a STS no kɔ no sometimes koraa ɛyɛ den ma wɔn a wɔn ntumi nyɛ no mfa adeɛ nkɔ. Ɛna akwantuo nso sɛ ebia yɛpɛ sɛ yɛtu kwan kɔ baabi gye sɛ yɛkɔ rente bus. SHS a ɛwɔ around hanom sei no gye sɛ yɛkɔ na yɛkɔ kɔgye wɔn buses and ɛnyɛ fine sɛ college yɛbɛkɔ akɔ akɔsrɛ bus afiri yɛfrɛ no sɛ SHS hɔ no and all. Wei a Master Amadu Abdulmumin no no, wɔn na SRC a ɛwɔ Wankyi Al Farouk College of Education wɔ da ano. Na nkɔmmɔ yi nyinaa no, Nana Agyemang Ɔpam wɔ na ɛtase ne nyinaa de baeɛ. Medimafo di ma yɛn, ɛna Josh Hot Kenke ɛma yɛn aduane papa no bi adie. Yɛredane yɛn ho simma, yɛba a, yɛde kaseɛ no bɛtoa so. Wo agyae su a, hwan no no, mesrɛ wo brɛ mu a. Ɛyɛ me o, na adɛn na akwadaa no resu saa? Yam sɛ kɔm na di no, ɛne sɛ wasu asu asu a, mesrɛ wo fa no ma me. Ei, akwadaa na ɛda dwonsɔ mu saa no, hwɛ, ne kɔɔto no mu koraa afɔ o. Wo deɛ ma menyini diaper no. Hmm, diaper no koraa deɛ, masesa asesa asesa a, menhu nea menyɛ mpo. Ah, ɛyɛ diaper na. Hwɛ, diaper foforɔ a aba dwa so yɛ Perfect Baby Diaper. Perfect Baby Diaper a mereka n'asɛm yi, ɛkye nsuo ankasa. Ɛmu yɛ mmotoo na ade bɔ akwadaa no a, nsansaa biara ngu no. Perfect Baby Diaper a mereka yi, yɛyɛɛ no Ghana ha yi ara na ɛboa Ghana nkwadaa nso ankasa. Ah, ɔno kwa, na wo kɔe? Merekɔpɛ eh, Perfect Baby Diapers yi bi atɔ sisi a. Na akwadaa no ɛ? Frɛ 0531 099 889 anaa 0303 957 965. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Sompa TV, ɛma akatua pa. Ɛyɛ nokwasɛm, ɛma akatua pa. Yɛde nsɛm no kɔ akɔwie wɔ amanɔne. Amanɔne nsɛm mu no, me ara me wɔfa, John Donald Kwaku Trump, Amerika mampanin, wɔn na ɛkasa yi. Wɔse naano wɔnenam Twitter tweet no so a na ɔkɔhu sɛ amanfoɔ bi atwerɛ ato hɔ sɛ Saa Amerikafoɔ nam hɔ nyinaa no wɔn akuturumɛnte asa. Wɔn wɔn ni hwee wɔn weapons wɔn de bɛkɔ Iran na wɔn de akɔko ntɔkwa wɔ hɔ no wɔsi ne nyinaa asa. Ɛna ɛ wode ɛsɛ nea ɛmu wɔfa atrɛ ne nsɛm wɔsi nyɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ koraa hwan na ɛka saa asɛm no sɛ wɔnam na wɔkekakeka sɛ ɛyi amanfoɔ wodeɛ yɛse sɛ ɛyi Spainfoɔ koraa prime minister yi Peter Sachi, yɛ so ɔno koraa ɛka bi, Pedro Sanchez, yɛ so ɔno koraa na ɛdi mu tintima no ka sɛ ah sɛ Amerikafoɔ nam hɔ nyina wɔn ni wɔn ni hute wɔn ni kaprɛ na wɔn nso wɔn kɔ akɔko no ɛna mo wɔfa bɛbɔ nkyɛn bɛka sɛ nyɛ no kuro nyɛ no kuro baako koraa na wei wɔn a ɛnam wɔn ɛka ɛka saa nsɛm wei sɛ esi ɛkyew a yɛbɛma agye long term jail sentence asɛm no yɛ tiawa me wɔfa se ɛyɛ long term jail sentence Ɔho, nti wei ɛnam so koraa ma Peter Hegseth, wɔno koraa ɔno na ɛwɔ secretary koraa no, wɔde n'ano ato asɛm yi mu, ɛna wɔkyerɛ sɛ wo deɛ hwɛ o, sɛ yɛ yɛ yɛko trument asa a, ɛfiri he na ɛbaeɛ? Hwan na ɛkaa saa? Na amanfoɔ teetee wɔn nsa de to eh, Peter, Pete so. sɛ Pete Hegseth wɔn ara na ɛnam na wɔka because wɔn na yɛ war secretary ɔha nka defence minister o but ɔno deɛ ɔyɛ war secretary nti wɔn susu sɛ wɔn na ɛyɛ saa no ɛno na me wɔfa aba abɔnten bɛka sɛ nyɛ no korɛ ɛno na namanfoɔ ka Pete Hegseth Pete Hegseth a wɔn se Pedro Sanchez no ɛna wɔn kɔn de kɔhyɛ Pedro Sanchez nanso na nyɛ Pedro Sanchez ya ɛna waba abɔnten bɛka sɛ wei ɛnyɛ no korɛ koraa wei na administration no nneɛma a wɔn atɔ missiles ne ɛyi stockpiles wɔn atɔ gu hɔ ɛyɛ ɛyɛ robust a emu ɔdene akodi egu hɔ wɔsɛ deɛ ɔpa mo nkɔhwɛ operation epic fury ne so ɛyɛ tit for tat adwuma na wɔn kɔyɛ no wɔwɔ saa no nti obiara gyina baabi ka sɛ wɔn akuturu mɛnti asa a mo nsi ne hu na ɛnyɛ nokorɛ. Ɛno nso ne yɛgyina na anwummere nsɛm a ɛfa asompa nkorabata no nyinaa ɛfiri Nkran 106.5. Na ɛkɔɔ Kingdom 106.1, ɛno koro yi ara 101.1 Tarkwa so mpa, ɛfaa hɔ. Dɔma 100.7 faa bi. Ɛna Kingdom ɛrefa wɔ mankɛse mu no, Adamfo Pa Radio so mfa wɔ France aburokyiman mu Paris. Decoder no so, baabi FM stations no wɔ no, so mpa yɛn nso yɛwɔ hɔ. Anwummere yi, nsɛm a Midimafo Herbal Center Dɔkta Tam da so wɔ da no ne Jos Hot Kenke wɔn de sɔɔ yɛn asene a yɛbɛbe maa wo no, aha na yɛde si. Edin a megye so yɛ Triple Eman, Agya Pia Pam Dada, anwummere yi me ne. Ɔdomankoma Kyeame, Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma. Yɛma atiefoɔ nyinaa mu ne ti a wɔgye agya ado.